baby kosi oh how baby kosi ayaka baby kosi oh how baby kosi this Akoma dance na yet to me gatsna all day this Akoma dance na yet to me gatsna all day Akoma Akoma me ever made it to Akoma me never made it to Come on, me call the Kosi, come on, me call the Kosi, Asante and Kosi, and you bring the Kosi. This Akoma dance na yet to me gatsna. This Akoma dance na yet to me gatsna. Akoma me ever made it to Akoma oh, I thought that one Nick Kwanwa, Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The pepe sa now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, eh, the mother sounds zero. The baby is on page my head. I call can the wild den upon. The man worrying rubber some kuawari. Me say Eda minya mayiya minim se da say danger me di banyin se na ma me kɔ no ho me kɔ no ka kyerɛ se wabrɛ wakɔ adwuma abrɛ wakɔ trek abrɛ na me force ne se saa de na wo ye ne de me mpene ade nta wo ye sa nti woda ye no na me am kɔ wuro nika ene ne saa de ma wura nika ne de ne wo be ye na mama me di hu se nyin se de ye beba firi wo wade ne ho kame me se wade ne ho kame mi ankasa mama wade no ka kyerɛ me se me ho anya akɔntɔ me ho kan me to aporo me ho anya akɔntɔ me se mama saa se wo ye me kame yakopɔ me so me no wase me ho kan me ho kuro na me ka se me ho kuro dia wo wani hu safie ma ne wo be ka kyerɛ me se me ho kan wo no ka kyerɛ me se me ho kan me ho kuro na me ka kyerɛ se me ho kuro dia
Also, what do you say, Fear Manry? Who the catch him say, Fear Manry? Who the catch him some minute? Who the catch him some hook? You were in your color. Maybe when you're calling, maybe coming out in your day. Mama, look at them, look at them, one pound meal. Mama, look at some friend, mommy, I'm over to some. If you're a man, shouldn't and maybe. I want to go soon. There'll be a more fear money. You're calling on you. Obi a no many matter no matter. That was so catch and the send who can matter. Maybe I make me a water shooting. Anyway, I am dancing. What about them? Yakupo water shooting him dancing. See me come up for Yami water shooting him dancing. Yami dancing. Yes. You want my silver for not to get them. Me brim ehu me dan mo ha no ban me say na hey no say that na kan ni dum na so na ye me e life na me say na ye wo sen na wo say di machi bi sa na me ti highways obeyi be ma sa na me dwane ye obeyi ne be ma na me ye virgin na me dwane na me na Karen obeyi ne be ma ai so na me da by force na me say da bi me na wonya sa de no oberepiu open ma na me say highways ma mpene na we ni de ya obeyi ne be ma wo dem na obeyi ne be ma wo ehene obeyi kire wo hene tama na me say highways ni de obaye no I think I try so oberep me na me dwane na me ti so dan ne de o say oba no wa charge de da me so na me nim wa charge de just say wa bo naked no oba like ne dua ne gina so ne be ma ne gina so de da nti o de me hwe o de me say me mpene o tete me nikini na onyu me ho kwan nti me yes kan me police station na me say police station me because say man so obe share wo dem na me ye de me twa bibi me say nya hwe obi ani gina so obi ani me hu no other one share boxer pacho e ho dem na no enu an say gina so sa wan wura ma wan hu yes na me ye me no ne me dai so you know all right me dai enu mu na di nyinsa ne ba ye no enu de nyinsa ya mba but me say na yes na be so na me ni obi am ne ne tenten na ye ntina se na oba me dem ye say nka me pam no Debbie amanako Debbie Karen not just we no waba osum pre no me boa see first one o ye me sa no o pa ma cho na me say nya hwe obi ani me hu dia o de omna na ye de ye ntina enti wa ma obusuani bi amane ye na me obi ani sabre na wo fie san samle no na me ye obeto share wo so fa wo no na 2019 no is 2019 34 years na wa hunu be mada na me hu be mada no me hu no break him no wan ware me okay o dada me because na wo hu be mada na obeto de share wo so no break him no dada me o ka me say ni nua ba kwa wale no na fort ni fi be man to ba de wan anyema on wale Akoma edansiom na yet me diatina order. This Akoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe medre yetumpo. Why Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe medre yetumpo. This Akoma edansiom na yet me diatina order. This Akoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe medre yetumpo. Akoma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma 87.9 FM. Akoma mu Nsem Jumedie no ebraso na midweek wokuada ane July bosumene de to so enwotwe 8 July ene day nyame adaroma wode yen ekoba bia wo bia no menua dofo ma me ma wakwa ba Famra Akoma 87.9 FM
Akoma mu nsɛm dwumadie so saa bere mako matena semene abadwafoɔ yɛde akoma mu nsɛm dwumadie no ɛbrɛw ɛhene fa ɛna wowɔ mese ka yɛ ho Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛyɛ no mmiɛnsa ɛbɛbɔ kɛn ansa na yama yɛmu ɛso na hyɛ ne so ɛma me sɛ akoma mu nsɛm dwumadie wo a wonim sɛ me ne wo a ɛna ɛdie ɛno nti ɛnsɔre na ɛnya me hɔ ɛnkɔ bɔmmɔden sɛ one me ɛbɛtena bɔmmɔden sɛ wobɛka me ho kɔpem sɛ dwumadie no nyinaa ɛbɛbɛ awieyɛ abadwafoɔ wɔ ha nana akua koko evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba Sikapa Ishmael Haywood ɔno ɛyɛ me producer sanso ɛna nana yaw beluchi wɔn ɛde yɛn ɛbɛkɔ nana yɛakɔhwɛ bi ɛwɔ Facebook ɛna afɛ YouTube ɛno ti Facebook gyɛn yɛ wɔ hɔ sisi a abere biara no meka ɛkyerɛ wo sɛ wadaworo ma ɛnyɛ wɔ hyɛ so na mmom ne dom sɛ wada ma wohwɛ yɛn ɛwɔ Facebook a ɛyɛ afolo ma me na ɛlike ma me na wakɔmɛnt na afei wahyɛ follow, like, comment and share na bibia entime enye kama sanso na YouTube Akoma 87.9 FM Kumasi Akoma 87.9 FM Kumasi YouTube won so madawroma obe subscribe na wemia notification bell no so ama me se be ya ebre no so obenya notification 87.9 Kumasi so wa share ama foforo so enya bi ahwe ewo ho de ama me na ene asɛm a make a travel and say situation be anywhere a permanent and unti niawo na mu no ene niawo fam no nyagidie ene arehemu say edan sebo a emrepa ebeba de wo na mu no nyagidie ene arehemu say se edane se ebo a emrepa ebeba enunti ema obi emfa wahyasie yi ensrew ema obi emfa wahyasie yi entwetwe ema obi emfa wahyasie yi 87.9 Kumasi wodia ene se wobɛbɔ wo ho ɛmmɔden na wakonkoden na ɛdane sɛ ɛbo a emrepa ɛbaba obi ɛwɔ hɔ a obu enipa bi animtia wɔ kasa ɛkyerɛ enipa ɛwɔ kyɛ sɛbe wabra wɔnwene ho sanse ofil sɛ wanya baabi ɛsi wɔnim mpanimfoɔ wɔdidi mpanimfoɔ akyi wɔnya sika ɛne ade ɛno nti sɛ obie n'ano na ɔkasa akyerɛ nipa kyɛ sɛ ɔnwene ho. But let me tell you something, sɛ nipa korɔ no to bo ase kai baabi a na ɔwɔ kai baabi a wofiyɛ ya nyame ɛma wo favor ɛma wode ahyia saa mpanimfoɔ na wodi wɔn akyi ya ene yi wɔnyɛ sika kakra na kyerɛ sɛ ofie bi wɔ kaa bi ɛne ade ɛno nti ama waba so wayɛ dwɛ saa no a woka to fɔn ɛde ɛma nipa na wokasa kyerɛ nipa a ɔnwene ho no kai baabi a na wofiri baabi a ne yɛfiri ne bi ɛna nyame ɛde wabɛduru saa pɛpɛ so yi. But sɛ nyame ehunu sɛ wayɛ ahantan ɛne ade a ɔbɛsan ama wakɔ back to baabi a na wofiri no. Ɛno nti sɛ wapagya kakra mesrɛ wo to bo ase. Akoma FM 87.9 Kumasi. Suya ahomasoɔ no na emre yɛni ɛnka so yɛn mesikafoɔ pii ya enei wɔnom abɔ fam ɛna yɛnim ahiafoɔ bi nso a enei nyame apagya wɔn mo. Time changes. Akwesi ampofo agye enyom, may you so rest in peace. What's the time changes? Emre esesa wada Roma Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti baby awo no ema ne nye wo de pii na wanhwe yi a na wo refi wo nchi medase medin no eye Marcus enu nti bomode anse ene wo behwe yen na wochie yen ye de aha enye adwuma ena ye keke
ɛnyɛ sɛ obi mfa n'asɛm ɛmɛtena ha sei na yɛmbisabisa no na yɛmfrɛ na yɛnkasa nko a yɛtufo yɛdwumadi a yɛdie no yɛafa no personal yɛmfa no sɛ yɛadwuma no yɛyɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ sɔfo obi wɔ hɔ a ɔprikyi adwuma na ɔyɛ adwuma de agye ne sika enti no owie a ɔkɔ na mmom yɛtena ase a yɛafa adwuma no personal ti deɛ yɛbɛka bi ayɛ ade a yɛpɛ sɛ boa ɛwɔ obi abrabɔ ɛso nti no deɛ de bɛba sɛdeɛ teɛ biara no wobɛnya wodie wɔ mu a ɛbɛtumi ɛto wofoɔ ɛbɛtumi ama wahunu life ɛbɛtumi ama wate abrabɔ ase ɛnyɛ easy. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ewiase awerɛhɔ ɛno nti ɛna awia yi meka kyerɛ wo sɛ yɛba Christabel deɛ no sɛdeɛ tie bi a ɛne producer konkoden producer sɛ yɛ konkoden sɛ ɛnyɛ dan a nka efiada deɛ na nka yɛde aba awieɛ efiada yɛ wɔkyenakyi ɛno nti ɛna yɛgyinam sɛ abele aba wɔkyena yɛgyinam na deɛ akyi fiada no nyame san ma yɛn nkwa a ne yɛasan yɛgyinam na yɛbɔ mpa yɛ sɛ ɛnuru fiada no na yɛnyɛ fiada no nka ho no deɛ na kyerɛ sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. na ɔsoro akasa na yɛnya yɛde ama abusua no na afei wɔn de akɔma doctor wadaroma ɛyɛ afrɛ wɔn line ne ma me na yɛne ɛne Christabel ne wɔfa no ne nkɔmmɔ ne yɛhwɛ sɛ ɛnura no otumi ɛkɔ hospital hɔ ɛkɔhu doctor no wadaroma yɛsɛ adwuma no ɛma me ansa na ɛbia yɛaba so nti onuadɔfoɔ ɛne oketewa bia nso ɛnso na okɛseɛ bia nso domboa nia ka no kwata enuru fiada de Akoma FM 87.9 Kumasi. 2000 bi kra extra ɛde ka ho a at least wɔn de bɛfa car wɔn kɔ a wɔn bɛdidi ɔbɛda hospital hɔ kakra yɛnyɛ bia nso so mpo ne yɛnyɛ sika no akora no a ɛno nso yɛbɛda mase na mame nua bɛmɛ akɔ aba bɛmɛ na mema wakɔ aba mepatwa ɔyɛ na ha wapɛdi mu mame bɛda se na within the same mepatwa friend Michael any okay wobɛtena but obepush wakonya na good within ne biem mepatwa friend Michael any Akoma FM 87.9 Kumasi. Kumasi. Free kwaso ajuso kwaso ɛhɔ na wotie sese mepatwa ɛhɔ nso na wo free acha adwo kɔ aso hɔ a mepatwa o maame no papa nyinaa yɛ asantefo mepatwa oh okay na wedding fee saying mepatwa around 28 oh 28 years mepatwa I see Ernest and Michael mommy okay Mike ɛyɛ dan na wani fry yɛde wo mepatwa da bi o ɛyɛ dan me de Akoma FM 87.9 Kumasi. me cause a situation we mo kyerɛkyerɛ me mu sɛdeɛ o start yɛ nti na yɛamfa anwo mepatwa da bi okay nti ma yɛn deɛ nti a wɔanim nyinaa ɛbɛsi mepatwa ebe 3 years ago ni na metwe aboboya ba ka ho adwuma na me mate ni ajuso kwaso obi ani me nti adamanko ba bia na me asem de aboboya kofa load de me free kwase bi duro kwaso station efe ba bi taxi rang ase ho nti me duro na me imagine say there be some me Akoma FM 87.9 Kumasi. next time bi ho eya na enso yetafa abulofo ahomache nti wan koto petrol na asole ahomache a unya bi anfa ana mekagu ma me nan kwa so ameko nti me kwa kakra bia me yaduru na meto trotro ka bi wo kwa so nti me yese me san ne ho akọ no nti me nkọ nti me yese me san ho no odini stia no kwa kama hye nwuram nti yenyina so ye nipa oyeto aso 2 times nti eduru next time ana mkojina na mebusan se master mpachu ade a we de wanye ne ka opia hye nwuram Akoma eno am FM kan ya yankopon 87.9 no Kumasi. madanse ni man ka bibia nkan ho bio ana oni ne mate ni no
ade nti kemeye day maka omo aye sa akade na meye nti ba ko rush say mate ni rush say ode ade e bo me ana me so me say me defend me ho nti ya jai kra me ko from me moto ana ode ade kro na ono no fire na ya pata no ono de bo me ni ode bo wani nti mani no e bo ho Jesus ade no ode bo wani san ma adwan kosu ba me say bia e bo ti wani ni mi many right way no I don't know the boy Akoma FM 87.9 Kumasi. Moja ni uniform atali ni nyina nti midi moja show eko onwe police station eko chechiro omu sese na atumi nti eho na mu de omo anche no be na awotwe yeko police station a maame no boy ne maame no fa ne ba ne ma na boy no so adwane tina de be yansa omo de boy ne be ba some the boy by obi a wadi me dem say adana na omsa ebe no ebe sisi say mommy mi hu say nipa no plan no ebie ne maame sabi ono so wa ye panyini ono na wo ma no abrem kakra Akoma FM 87.9 ayi Kumasi. do plan me no mate ni no plan ne maame ha nti on na agi asem na ginam mse ne ba no na ni so na ho nti oye ye sa titira sama no adwane emudwa no asamba saa no hwe awe enti ekwan amani na efa so e bae no me oba me hard worker o ya me ya juma edidi ablibia so anam sa problem no so nti ese na ese obi amwa wa ntimi nya hwe na izo nti wani ni fry no so na obi se dai obi na ya kakra I was say Akoma FM 87.9 Kumasi. Michael Bawate was it time change me kwa no who say motivational messages you know and also beto mu saa o ma nwene ne de no kwa na me de no pay me be nyina no ne be si mitiri but na me nim say obi abetina machi we say ti me de me di free fie ba ye no eno ana me be ka here isi so time changes my ratting Akoma. Baba, now I'm going to say, Nyamiado Marcos. And then I say, Family Remo, near Quadia I say, Yan and some Sabino. Now, Obi to one hour couple of 87.9 Kumasi was Yatiabre. Saforiano Bibi Nabonu. Etia catcher wa fire yaumuno. Near War Briano. Safa Hoto Power Specialist about hospital. So. Fisi ya di amra ne ba akopɛ power ne nuori nyinaa ɛwɔ me tu minuanom emema efo kakra na ye kan ene mema bi di nsɛm ebri yi omo ho ano ana maanye ene fa ekosi he nsɛm bebema wontimi ensoa wo niema enkase okahire ana enye na ye kan emema sam ene emudie no ye prostate edi mu akotene na sanya wo prostate ahonhono na ahuhuri na akɔfa Johnson tentem dia betena wusuwe we ahoɔde be na abenya na tenka be na abenya no ba hia wo mpam amanyi nsan kratimi aba etie kanfo dia mam sɛ enei o Johnson tentem no ne ɔno so ontimi enwon so ya akɔfa infections abetena nipadua no so just pressure na ade ato blood na Johnson twa no so no me se ebeka wo kidney akɔfa sem kɛse de abrew etie ne wo kasa ya no bo ho so ne tu anamon na ebepiem ɛwɔ Power Specialist Herbal Hospital. Fisa prostate any whole complications in there. Doctor Anasa ama ahoto aye emrantie ne maba mpanifo nyina edia ye kan ene dodo na dana doctor ka ye nyina nsa ne akwa awade na be ma wunyine no so na prostate no eka no ho eti ne ye kan fo dia maw ena no momba screening ni nyina bi kire dia dance sampa obi de ye behwe kra bia na fe na ebie doctor kire ne onye na ne ne wodwonso ntentem ne oti yawo na dwonso achi ne emoja kra edi akire no ene ne ahye ne katita nyina no yadom aboa agia me na bi nso daduro so a omo etriti wo ho eti bema obekoso akura mudie mu a me se fa ho to Power Specialist Herbal Hospital so one ne yonko afa na ene kotokro enkasoro da biara da soroboa no obeboa wo ama ohaw ne ne onam mu nyina no atimi awie peye e de amount fe yase ane yewo ye ne Judgebo Police Station e de hwani mu pe akutoja kwantempon no so nkomo na me ne wo boyi saa so na yewo enkran eye kwabenya ACP kwantempon no so Power Bus Stop ho a ene ya aso ye water krade a na ye Anaji Estate
ahantama ewura bank no enche mu ope fa no bese no na also frɛ abra wo ya hoboa na watu anamon ɛyɛ 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 and 0200 0200 38 38 38 38 31 31 your WhatsApp me see no dear obehu doctor say ye fefe no obehye onkran e lab report bi a ehunhuna ho bibi fofra fefe ohunam bia nani a one doctor enche e wo 0555 0555 79 79 78 78 0555 0555 79 78 78 na one doctor numu nsuo no na ensem ha kire se obi ne nanyom wazo na nkanye o yɛhwɛ sɛneɛ amanfoɔ brɛboɔ de san mu a maako na ɛnyɛ nanso power specialist herbal hospital ma yɛhunu anya ano so ayano a yɛ kamfo de amount sɛ medium yɛ dawuboni o ana mebɔ me dɔn ne ɔyɛ sɛ obetie na sopa no otu anamon fi sɛ yawo na ɛsɔ wo fe kɔfa wachi ne ɛtwe wɔ bo ɛtwe wɔ kwan akyi me se ba bia brɛbɔ ne da no ɛyaw pa na wo fili ɛwɔ hɔ hotutu ama ene wo so te odwene ho a wa wo nte ase sɛ duane bia bɔ ntu ntimi nti bi ni efia gi nipadua no bosoa koduru sɛ na wo de afen praye na edwi nipadua no abrɛwa dware sam na papa dware su papa bi nanso sɛ ahohene da so te wo so a mepa atwɛw twɛwani ai na ebepiem ɛwɔ power specialist herbal hospital fi sɛ ne fatty liver na food on twɔn no saa signs and symptoms we na ubehunu atete nipadua na koduru sɛ ene ye hu wa ne ye hu so yare kyɛ sɛ woni nyinaa ada yellow ɔdɔfo enya sempa na wo a megiri sɛ o brɛ o tete na wo ha hai Yanko Power Specialist Herbal Hospital. Fisa ona agye abasobo hepatitis B, fatty liver, any brebo mo ayaresa. Odofo ne sasu bi ni baabi abie. Mesenya power, baabi a wona bia no o semre ni adagye. To anamo bra na yemmo na hoto no enya odia. Na menua akomportate wo mesi baabi akompo ya tretre akoduri. Enti wo mrei. Yanko Power Specialist Herbal Hospital. Ye wadu tatahwe o. Ya ye di bayi kompo free ho a sekan kan mogya sem biara nimu. Se wa hoto na wonsa ebeka. Ukomu bedawa ma wo so confidence level ti makosoro. Life aye kan wo so atimi abobi a na eye Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Abaidie na mo no so atomo nkyene de bi atoa so e de ama efisa da. Ye eye screening no ono a na tie agwam. Me hu ye no ono so mfa moyen. Doctor 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 and 0200 0200 38 38 38 38 31 31 WhatsApp no 0555 0555 79 79 78 78 78 78 Akoma FM 87.9 Kumasi. Baby, I may be a communication and no current can never want it. And so more mother woman, what did I dream of? Any more who toss a bay moving us. Said ye kidney, Nisia, 80 Nipana, and what dinner, no she. Where Okoya a catcher says 60 pure kidney. Well, what just say a secret one soon know. Okoya a catcher says 60 pure one assistant, I thought I would careful to let you and if you are open, back open at your home. The better now what I didn't know who you let you say view. Akoma FM 87.9 Kumasi. Diana what domain hano just say Chiacosi what you know. One say ye can the baby beba no more live and yet. The live and yes, soon kidney yet, kidney nephritis, kidney cyst, kidney stones, just and some have. Na make you adjuna coswo. Say, who's sorry, and answer tatai. Obi ho no ma wo sora no pa na asena tata wo se ki se ye kakra se yade na etiti wo yade bi na ebo nka yade bi na pese di unya ni nyina ye kidney na me de me ka mo wate ye brabo no ni kidney ni de ehia ma se wo mo wani ko esansa se wa mo wani anko ho a ebra waduane siso a ensuo si ja so aduane si ja ebra waduane siso no ensuo bi begu mu adum no ma ebegji wo nsem eduru bra bi ana apa ho o eduru bi ana apa ho anu de na akoye woni doctor fo na asem na akoye dialysis asem sa mmere ye kasa kire wo se wachi na etwon wo bo twon wo mfe twon bra me nhwe bi ana ye fatty liver nya fatty liver na eye kidney na say su bi o me kan fo amamu
no kwase me 5 brother titi ni pa ma di pa bebre anima amanipa bebre moje tuo mududu amanipa bebre nsɔhwɛ wo ye nankasa sinipadua nam mesra momomode na momo panyinam na momo waka na montwa na mo na momra 5 brother wo ye ma ebe mo odro ye bra na wo ya eyu te sebe wo baka se kakape na hye wa ya se wa ye be mo odro bibia be ye kama ama wanya asomdwe na me basi na me san twemo adwena koso bio se kala no hye wumpe bi abrana be pebi esan se de nsuo ni si a eye no se de gota tai se de totokan si aburu ye so ha sese no e ba ne se anuane na ye die ni nyina ye tira nye ya ne ya kire typhoid aboa no ye salmonella na to ya ase ya de tuye ye mo ana asema ba o ono dwuma ba akopɛ no we die se wo do koro wo no wo tutu nso no ho tira nye ya na kisa okoye surgery enu mpo nso de ehu kire se ye toa so na atue ensem ha eni ti de ye de kala nkasa abadwa so se bomodi obi a obi ya so ye bi enim se ye de aye adwuma che na no kwasem ni nipa enyi o mo fa ahodie no edoso oba ba gibia ye mi booster papa na wonnom so be boost me system no na be fase kan ni fanunu na atwa ne bam akire ni animu nyina typhoid na ejiji wo no ya ama wafu na yedo ko se obakasi ya she concrete wo yam no kwasem ni ewudidi na wontimi ni dia ya o obi sra no pakofo na nyimre wo se me de come na me na come na oza no moja no so wo wadwene ho na wo ye ndene po nutrients o vitamin A B C D na no so konya na yene anything me sra otua na montempa na twehwe ye dura ya power ye dia ba ye friend kala eno ye kana hye na no numbi na emwa boni aya ye wo yam bia no ye nsoro ho na nso de ho sei de adua ya eska no mpo de sei ye ho asem ka esanse wo mo to obi num ye nyina da hunu se sanya me wo ho oyodo aya na nipa bisa se ndi osa ye waduro edi mebu ahihyi me ye waduro edidi a na gina mebu ye waduro eni pada sani a wasra na pa no aduane adi eta wo enhoyam eye papa afi na bufu na wo wiase nyina gina wo so obi wo aduane ne kana no obefe obe make sure say wafe aduane ne nyina e basa emoja bi ani mu nutrients bi ani mu eni nti ye de adua ya SK abadwa so be bibiara wo bi akopa bi neto aya na oboyo ya aya na mfe ya aya na wachi ya aya wudidi tawo aya na wo yam tutu in fact also enyo eya papa wan hwi e be mo wa yese kesene ne te sebe obi baka se HIV kura na ayo enso na eyekuro on se kuro de edaw be bia ahomeka nim na campus sa akoda wo yam bo modena na hwehwe adua ya SK papa na wo wie nso a wabo modena na wape adua ya wantement ni bi isansa ho tutu eya awoya base de niema nkoyie kura o ohuna mo betutu na mpo sa de ye kai ese wanya fatty liver na okura fi okura for kwa wudwu hu bo modena na hwehwe dua ya ointment na fasrasra yade bia ye wo wedie nani ama wedie nani ase ni nyina beko ama ho ato ohunam so tutu wo na beko me sese ka twa na de yeso ade cha baka se na hwini wo na ete santimisra ogi number no na ya hwe ye nso wo Kumasi feyi ase adua ya junction oya brebe na afro putu ejaka baby a wo biara wo fro putu ejaka na wo se me kwa dua ya jansi e wo fi ase bi wono abehunu ma me dua ya photo bo kama na wo abo awrem e na akota krade nso ye wa naji estate ye ban hantama rural bank no e na ye digeti washing bay no hwe kwan na ni geti washing bay ni hwe ni mu no pepepepe obo modi na aduru wo abehunu ma me dua ya photo e bo kama e na nkran pumpuni mantem so ye wo kwabenya ufri pokuasa kwabenya ufri kwabenya nso a kwabenya asekire ne se ye wo pokuasa ni kwabenya kwantimpo no so pe ACP road no finfin pe fa modern fa number to ga okay pepa cho ya friend 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 31 yeah twa yan komo no so WhatsApp no so 0555 79 78 na ye kwe die na maka kire me ma ne se e wo so otimi bo apro e wo yire mpatamu etu hia jirika jiri heba mixture any capsules no na pompe kosoro
Hey, you come and see pay ya say. All right, I am waiting to 7.9 FM now for the TV. I'm probably something you know. And I wish I know with any raho. So, Doctor Ama, ya sorry kakra. Na ya raho studio hapa. And Akoma some Jumedia, ya de Ebra no, so at the Ama oni pebibrebia, what's it asasi eso. Many Michael and agent Como, Ewo Fidia ye emunania fan watch, Sapanya Faswa, Nani Eddie Efraye, na Areho, into Mike. Any power ma when ye say, what fun wedding. But Pacho Pejamuka Mike won him not. Or call for 3 years, Yanyan she. Obetimi akwa ye foforo because e ba ye no ya anya ne hwe police for call so mo kwachi no dwane ye no as a omame na de ne ba okay omo de ne ba but wo mo de ne ba kwa mentwa wa anu obi bebe eli no no call FM 87.9 Kumasi so any asie ne mpon distance you mean and so kra and so see me tempo ngaze dia me nyare dia my mistake in the area of Amboni. Oh yeah, Juma, fine. And no melody. Do attack. No, you'll be a winning dada. I mean before. Now, when no any akasa pain. Manu clan torn do I mean my meaning. I don't know, and to one best soon I didn't catch one son. Akoma FM 87.9 Kumasi. And no one, and I almost went to Canada. I'm a Kulomafo. So I'm not Cotanity. Almost minimum of me, mamma. I'm not Tanity. I didn't sound above me. And son, what they bought when he meaning. I'm not yes, and because I'm Saka, many years later. Into one I'll call hospital, and that's will be or be doing for being a sad and other coy. Hey, I don't know what the idea of the when in a one call hospital. Are they? No one finance me here. No one will say yes, and I. They said, no, to me, that am I the actually. What the idea to so and like, send them with you, but. Black one that's when ye a better form. Aye. Now we need that. Say bedroom baby, I'm a near fra. One you know that. When so stood that one now, some that yet that. So we need friend here now. 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Because we be nim or chinemu asem. Seconds a bit to me as some. It's about so Michael. A baby and yet na fidie yesu a eya na yeka. But I na etie for na se ahwefo bedwin so konene na bedwafo Debbie ani de esie menua. Na Michael nimu da because we your mate. Adwuma wa ya ni mate no ne. Akoma FM 87.9 Kumasi. We started mate at the age of. No, we at one go school. We GHS. When we GHS. One kwa na na scan fie. And I know we tin him wow. No we tin him wow. Na one go school yan fan to adwuma mu so. Edi adwuma. Kana. The problem now na lances. When super so kwan Una wo problem ya lances. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ti say wonu maame ne ete. Say me maame na ete ne papa. Wadware mu wadidie mu ne masie mu. Omo na ye madom na nkofo nso a
I bo ha ya bakloma na maamefo na ya adoma krakra no an de na nam I don't want now so that you da. ya me So when you be fra. me say Kate ya ba bi kura me lodu ka wo me duru akwa me hu ba bi am gina anye sem busia obi nso a hwa na nam me di aguro So when ne ye do duru oni anka nche se ba bia na o load ni o hunu da obesi da hu obi na ya wadom na obi a ope wa asem no oyi ne ho adi no akasa mo atere nka no se nipa we wa ha na enamfofo a first no ana wani wo ho no 3 years ago no wani wo ho no mo ba won chen na wo goro na winya kakra abro ni age chaleke hwan ene hunu wo no omi metuma ka se fana na ayi mu fana na ayi mu me we si ya no amma se wi ase se bi o enye omo na eko ba nyina omo mpe wa ase kete ya hoden na otimi no omo kọ na ho se bi omo mpe wa ase bibi to bia be yiwa ma 87.9 bia be yiwa ma beka nko a meba beka nko a areho ya bia tena fidie so ayeka yesi obi ni mu kina mu asem wo maame titore bi na se eba ne ebetena ha aya mamo nkasa ma akonna bedwafo bi a bibi sei nti no mo kasa de bi ye hunu se de wi asisitie maame mra so kakra mi amasa akọ Michael so ne fa na wo bi emu Akoma FM 87.9 Kumasi ebetumi ato wunimu da yese wasrefo nim na wiye ebetumi ato nti se etu wo bi a na wo ho a eya na waboa no wonu tama no wani wo no wonu ni fa ni che bibi da se bia wonu obi mama na iska bia 150 pesos 5 cedis what are you and there se bi na se bia mani am yentira meka pe je mu kakra na kagum ya adwuma do traffic no mo gina ha me waye me me saade na metaye pa na me ntam me na me mu omo anim tia Akoma FM 87.9 Kumasi taye saade eno nti na nne dai wote ha omodoso nti esidan na wono ne the first person na nne dai wote ha ekire na koma pa na yemuye eno nti emoa be locate no ewo baabi bi owo bia wo bra wo no so akwa ahokyere mu eno na da bi eka no yesi se wunua bi ukoto se wo bi wa ahokyere mu a boa no na wo da hia da no onyame nso ebe boa wo obeyi wo bi ma na boa wo se de tie bia Akoma FM 87.9 ha ewiase areho tina make a che oba tan etina make a che wo a afi na wo be wo wo pe ba wo be ware say ba Christabel ne ba wono ena ye free be akakra na wotwe mienu na wotwe ye mu nso ye bompa ye se fia da ye wi a ye nya biemu ebedro ni ye nya ye de be mu omo ye nya ye de nya no ye de be mu omo ye nya nso amana bro so be 1000 2000 ye de be ka ho coins ni nyina no ye be pra ni nyina ye de aka ho de ama wo no Akoma FM 87.9 Kumasi Mr. Wadawroma yesu afra wo bi nanso wayi wani because wo se me kwa me na me ye madwuma de pay me sika nanso enra mekenkan asomafo ngoma no traduo no de enchichemu aduasa 9 de kosi no no aduasa no mu kire wo se ye adwumaden na unya bi a wo de aboa de waye mre yenka so obi o ye kwadwefo ya obetumi aye adwuma na so pass resre da bi obi a waye mre te se Christabel waye mre yade ama na ye mre Akoma FM 87.9 Kumasi ese kwan bi aso no e was a one so support and kakra 100 cities 200 cities 300 cities ene ye ka ho asem ochena ye be ka ho asem efiada ne ye ka ho asem free dwade ekọ ebia na wante se ye ka ho asem enti wo 3 days say what the beboaye na yetumi enya se yenya
to 3 days is said ye piano. Tie Michael ne story nefa boabi because will be nim da obano yade bi Akoma FM 87.9 Kumasi. Ebi a wo de kura beba no asori a wokọ wan hwe ombeji jiskabo on hwe benye sikani bi wo mu obeka se sister na koma pa busuen ma me support wo mu ya me betini ayi wo buafo de ama e wo abra wunni bie na so support Christabel the brain tumor nti mame ma akua betra ha say na bo ame Beluchi wo de enemy wi ase be mesi ego awo no me kasa pra no na umfa nto so mame na wo tese say ya na girl benyo o ham ya o am agene pa kasa you Akoma FM 87.9 Kumasi. nti akwa ni nie enya we ebia nna bia wo tie ye wo hwe ye program dey din kai na bia ye nwanwa emu makra wanya brain tumor I develop it at one agony in the doctor say ye hear surgery and one day uboni aba and yana de anani faint here and you will be back ye no no yes so yes ye hunu say me ba chen no into oye me ba prekope nyane ya won kwa won na ye oba enti Michael Akoma FM 87.9 Kumasi. Otwi na bobo ya akoba ene wontumi ntwi abobo ya na wo ye mate ene wontumi nye mate obi anso ne nse bi anyina kwanwa na wonkogina kamu na wampesika ye wo bedi mpoku ade nanso sabre na ne nani hu na de no ma me no ono aye n'adwuma ko pe ni sika na onsere na wati ya de enti ya de aye o erade me hene ma enti bo aye ba Christabel 100 cities bomba ye go so say asem bi ebeto wo betimi ama demu di aba wa brabom onyame ma wo hu na kire na onsa no Akoma FM 87.9 because Kumasi. Michael dia no se no wonim se ebi akasa betumi awie ni se ya nka driver no kra mpia na hye mura mu no a wonya ni tididi mu no nkoko ne ba bi adano kra nko mpie enka wo mpie kwa ka wonya adwuma because we benya in 28 very very handsome very nice guy ne hu e we benya 80 years 100 years here what the sum say ye could do any pan sacre minua yeah but this is so no and okay what sister see your phone by studio ko betumi afro ka Akoma FM 87.9 Kumasi. mako emu ya yen support Christabel what yen mo na kwani asabi aso ni e benya kwani ma me bi send ni sika na o send 50 cedis what's ma ko minim se misika ya me se bi abrewa esha na so se bi abre bi awo ka no no me nso me die yi ka ho ebetumi aye Christabel surgery se bi emre bi ka no se me de 50 abe ma ko bi nso di bi be so so a ebetumi aye adwuma no intimi die so na me se ma me yeso papa na winning mama mo number no answer numbers no 0245 87.9 3014 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 0245 30 Akoma FM 87.9 Kumasi. 0530 507 849 507 849 iti yamwano na enipa nti ene nipa wo ene na ato Christabel maame na obu nkotodwe no wo pachew echina betumi ato enso sade awodongu a wobi ne ochina obi nso betumi aboa nti mayenwie no na ochina ne fiada
si betimi de enne ne kina ne fia da wia Akoma FM 87.9 Kumasi. so afemu dia wo de boy and say 100 cities or 500 or 1000 et senia enne ye maame ba ko wo USA market and all my 1100 it is 11 million and 1100 market or USA and then was send the buy ekua for this so Marco enenim china se enenim china anka ye nyina ankra na anka enne wonim se sei na beto a anka kra wompie e wa abrabo nim anka wa anka sakra no de wo bia anka wo bejeje mu kra chichechiche 87.9 ka wo bechiche bi efri se wonim se yare bi betumi aba beto china ana se die ne betumi aba beto me china amama betumi abeye sresrefo die ne betumi amama beye sresrefo die ne betumi na me wa hoden na enye yare a anka die nse me ko sresre se me ba yare na sika ne bi wo ho a me ko sresre agede sister very important obi abeka wa asem na no kra no obi abeye na mobey na obey anka wompie eno an se be hu na sabrochi a What wade ko ya ya Akoma FM bi hunu na do banaba wo de na ba wa bra wo nimpo obi akra nte ho ba Debi obi ante ho ba ko say oba ne nya ya bi eti say nenso ohia semunti ohia semunti na obi a wo so wa better radio station ye won krofo a wo ma sheda de eyi no mo ye but ye wo obi ayade nti ene ma ne baye ekua ye mo number na me ma eben entrance ye bia na fe yen sign to us so 0245 30 14 62 Akoma FM 87.9 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 for the bra ebe betrans mame 200 500 1000 2000 they will be to me as supporting just do it mamembo wudi enka wona wodi bi aba enne no ma wudi mrem Akoma FM 87.9 Kumasi boko pa na so e me atome ho ye doctor mu aso ho ye ne ho ye papa obaduma gidi ye be call currency ventures ni akwaje Sahara no pa ma ko medase e wo akonya kese a ode amame e wo platform isu na me de encha pace esu free currency ya so ye ema ahwefo ene etifo ene Ghana fo nyina na eben me betena sese ya no hu se currency ye nuru papa ye de wodwa so aye fe no Zahara mixture Zahara G capsules Hindi herbal mixture ene Zahara man capsules ye no yi mu nkomo emu adanse ene emu chechire mu ane de beso 87.9 Kumasi na for ye nkomo ya hyase ye de ye dura ye fe no Zahara mixture ene ne capsules ye fe no Zahara G capsules ana ehya ase di kan wo ye nkomo twetwen yi mu sa dura mienu eye dura oba ene bema etime nom na woyɛ ɔbaa na utie me na nne infections pa hawadwen ɔbaa bi wɔ hɔ a infections no adokoro no wako for so many years ohun ensisaye bi awom ɛba ne saa ɔbaa bi wɔ hɔ a etimi ma ensansan bi etimi ebegugu na himfie hɔ ɔbaa bi so wɔ hɔ a etimi egya no dwonso ya yawo ti sa woyɛ ɔbaa na utie me na nnam yarea bi ti sɛ gonorrhea syphilis anase chlamydia ene wabetena no wako for so many years unhu sesai bi aba me se wadro ene Zahara mixture ene Zahara G capsules sa oyo oba so na wo ho na 2 years ni untimi emu nsa 5 years ni unya menseseda oba bi so ho onya ne mensesa dakro pena atwa oba bi so ho onya ne mensese no but onya pains ene amane no namu sa wo yo oba na otesa edura aba ebeboa wo ebebustu ama menstrual flow na etima bayi eyi wa free pains bia mu ene Zahara mixture ene Zahara G capsules udi ane se obekọ drugstore pharmacy shop be bia o mantamu oba ye ton aduro bia udi oduru ha
What's a whoop bro na your friend no Zahara Mixture. And then the top pie and the capsules a come one. Ya don't know my friend Zahara G capsules no. And no near dra oba onoma ebeboa. Na ye dre esa ye dra. Ebwa oba bia white and answer odepoa and then a betna. Oba bi wo ho a enam se white na atena no so acha ne ntino. Sabi etimi ma na himfie ho no ebie kakra. Oba bi so wo ho a etimi ma ensuo bi egugu na mese ensem fata enya nika. Oba bi so wo ho a etimi agya no nkekaye. Sa uyo oba na otemenka na ohweme ewo nua TV so na otemenka wa Akoma FM so a edura enne aba mi di ho adanse pebi sisi a eno ne edura onoma o white na atena wo so no o white na etete wa eha wadwen no Zahara Mixture eni Zahara G capsules eduro no ebeyi ni nyina e de free ho sa eduro esa ye edura eboa bema bia nnam yare eha na dwen bema bi wo ho a wakowura tokoroboni mu afa nnam yare bi te se gonorrhea syphilis aya na mpempe no bema bi wo ho a onya sa ya lewe ya etimi ma ne bema no efon etimi ma ne bema no ensuo bi eho na efirimu eba bema bi so ho a etimi ma ensansa ne ekrokro bi etimi atoto ne bema no ho bema bi so ho a mpempe no aya na wo jonso a obonse ohuna ma ne papa na ochim ansa na Johnson etimaba bema mentre ho emye mfa roba emeto bema mu ansa na woto anamo ape charistic ndupa yade ebedwa so a eduro no ye fe no Zahara Mixture eni Zahara G capsules no enu ne edura ebeboa wo inam yare na eno wote no infections na atena wo so ache na wako ako for so many years uhun sisaye bia no Zahara Mixture eni Zahara G capsules no yade eduro no abasa embeboa wo ye eduro esa ye eduro a ebo dofo bia osa pa hanadwen obi wo ha me se aduane entoni yema na ote so na na mane papa the moment obedidi no ubo se ne boa no nyina ehese no ne mfe wachinka sei na uyem edwa odofo wo osa na wako unhu seseye no me se edropa aba na no ane Zahara Mixture ene Zahara G capsules enu ni edura ebeboa wo na yedure esa eboa dofo bia me se ono nko onante kakra bia bosi wabre our weak immune system de bia bonse wo okwa wo brain tentem wo nanti kakra bia bonse unhuna mane de bia wo nkwa wabọ for so many years oda ho ebowa wabọ wasa wo nkwa de bia infections enote wo treat ekọ na aba okun ekọ na aba odofo me si enne edura aba ebeboa ebebustu na sa strengthen immune system no said ye be ya yale bia embe hawadwen ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules other for kodra stores sia pharmacy shop bi e ben wo si wo pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules no uto do na fre na mai ebia na bibi a kire wadwen so na ma no so da screen so ntu de fa bibia onti ase a kire wadwen so bia de fre na mai 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 other for yebako ye drive friend no hindi aba Mr. so na sendroy aye dura charistic and ye hindi abadwa so na yade abase embe boadofo bia a 3D malaria etete no hanadwen obi wo ha me si de bia bonse no num ayenwonwon ubonso ono nko ade bia na aposo eye ne ya eba ne sa bonse ne ti na edwa no ka na na manen obia sori anopa ubonso owa ahom ka ekoye adwuma no ubonse de bia ono nko ade bia bonse wa moa odofo wotesa fa hindi herbal mixture no eye waduro Kodra store pharmacy shop herbal shop bia ben wo se wo pedro na ye frɛ no hindi herbal mixture no o typhoid fever na atra also for so many years wako unhu sesaye bia odofo me si enne adura me di ho adanse akamfo ede ama sabeboa wo ene hindi herbal mixture enu ni adura onoma ohaw nyina be yiwa firim odofo bi so ho a asichire yale airtate odofo
me see edura ebeboa a regulate sugar level no ene hindi herbal mixture wo mogya mbroso na etete won ada na odadwe na odofo fa hindi herbal mixture na eye waduro quadra store pharmacy shop ba bia ye bo eduro ho dwa wo de oduru hope wo se wo pe eduro na ye fre no hindi herbal mixture eno ne edura onoma ohaw ne amane bia nipadua na ekom no hindi herbal mixture na eduro no ebayi ni nyina e de afiri ho odofo ye bekọ ye memeduro no so aye fre no Zahara man capsules na se eduro eye eduro a ye de aba se embe boa ba ma bia se uye oba ana ba ma tiemiye ebia ye oba na ukunu omre nti so ye oba na hu se opatena no owo weak erection ubon se ade no koso na sabi ne ba ma na adwodwo agro no mo ayede no eho na enumguase ebeba se uye ba ma na otesa na weak erection no me se ene wa betena na tete wa fedra unhu sesa bia ba ma me se ene edropa aba edra eye natural herbs a enkofa nsunsun so bia enkobra odache ti ba ma quadra store pharmacy shop herbal shop bia ba o wo se wo pememedro na efe no Zahara man capsules no enu ne edra ba ma onoma ebeboa ba ma bi so ho a premature ejaculation ene na betena me se wo bon ho modimpo na eye 1 minute 1 minute no wadwene ho papa abre ansan wetimaduru ho se uye bema na otisa me se waduro ene Zahara man capsules se uye bema na sisi yale so ha wadwen bema ko ba bia ye ton waduro bia drugstore pharmacy shop herbal shop bia ben wo se wo pe Zahara man capsules wo de auto anom no anopa 2 enumere 2 no nto ato aso mereye bia wa ye bema sisi yale aye chenchire tete wo so ohaw ne amane a untimi mfansie ni untimi eni mensema wabo adabrijo no Zahara man capsules no eduro no ebayi ni nyina e de afiri ho odafo saje na masibiem 0246 34 83 34 0248 56 93 35 odafo na ma isu da TV no so to de fa bibia onti asie bia no ofre ya yebenya daje achichu na wo peye ndo bia Zahara mixture no ene ne topa ya ye friend Zahara G capsules a ono ma beboa atu infections bia asa boost immune system ene hindi herbal mixture eboa the phobia malaria fever typhoid fever high blood pressure ene na betena ene ye memedro ya friend no Zahara man capsules a eboa ba ma bia adofo ye nduru Ghana ha ba bia to do bia to apete ho say ye drugstore pharmacy shop herbal shop na me shop bosa utadro no bia obeya danse me da say edro no eye papa me da say mako nyame shop papa me so bomadi na ma wonsan ka Dr. Mwenu Panibi na obedi ho adanse ha ya Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsam dwumade no eno a ena wo hwe na wo tie no wadawro ma bomadi ase monso ubetie enasma ye ken ye ne Michael edi enkomo ye bekoso ane no atwetwe enkomo de mbom no de make sure se koso na eboa ye nuaba Priscilla said ye tie Christabel ye boa mekua ye mo numbers no emra na me pese Ishmael Fred Christabel wofa no pastor Bra ofre Christabel wafano na yewu so for hospital 87.9 omo eka ye ansana mame mo numbers no na in fact omo Fred do na no de ma omo send this no ebi o wa ofra manage keke obi o ofra na o send sika ni wi a no o say ye ma ko no abadwafo onyame nhira mo madwuma pa mudidi ma nkrofo mo borowafo sometimes omo wi a mitimi hwe phone no so sa de me dwen se no omo na dey baba omo san was a minimum na make us madam ase nyame nhira ba after so obi asande bi awie no ofro no waka che wa no say da ya say meaning say anybody Akoma like 87.9 and wo ni ye e wo mo ti eye na ni jimpo say wo bi wo mwa na wo no anya bi eye na me fepa na dodo no anso be frɛ no Marco me yare o me bra me yare o me yare ne doso pa me yare na me boy papa wadaroma eno nti na edoso ti pesa ko bo empire de mo obi a wo send bi a oyare ana wa send bi na oyare onyame nam ne sika no so nkasa yensro hene ana pawie yeda wase
woyɛ no kwafoɔ nti ɛna edwan bɛtoa wo na wɔsɛ adeɛ nyinaa mu yɛmfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ɛne asedama yɛade srɛ enu w'anim Awurade yɛade srɛ no ye yɛyɛ Priscilla ho adwuma wona mo adom so ɛbɛgye ne Christabel wona mo adom so bɛgye ne nti ɛna wama aboafoɔ nso ɛɛboa obi bia wɔde ne tekuwa na ne sempoa ɛde boa Christabel sɛ ɔno nso wɔ yareɛ bi ɔwɔ haw bi ateti bi mu a sɛdeɛ wonam yɛn nso bɛboa Christabel no saa kwan na so Awurade sa wɔn nso yareɛ yɛnim sɛ wɔyɛ ayaresa Nyankopɔn ne sɛ nti wobɛtumi ayɛ ama no aboro so obi haw bi a mpo deɛ n'ani da soɔ koraa asa no Awurade ma wɔnya nda soɔ na wɔhu sɛ ampa woyɛ teasefoɔ Nyankopɔn yɛbɔ mpaeɛ sɛ ne ɛho bi na ɛtɛkyire deɛ ɔno ana mfomsoɔ bi na ebiribi ne si ɛkɔfa baeɛ ma wayare sɛ tumi no mbɔnwura wɔ mo hyɛ bere mu na baabi bia yare no hyɛ biara tutu aseɛ fama wɔ na ma ɔgye ne fa hodie mmra yɛgye wo di sɛ wobɛma wo mɛyɛ danseɛ na ɔmaka sɛ yɛbɛboa Christabel no Awurade asa yɛn nso yɛnyarewa na ahyɛ wo din ne onyam wei ni asɛ nim sɛ wobɛyɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen ɛno nti sabre kɔsoa na ɛboa wo 200 cedis no 300 cedis no o 500 cedis Akoma FM 87.9 Kumasi enriche ye target no enru we be ifiada ye ne Christabel wo fa no edi enkombo okay okay mapeke Lebacho Safred ye mama na anye okay akria ye mo numbers no be 0245 30 0245 30 530 507 Akoma FM 87.9 Kumasi. Hello. Yeah, Mama. Good afternoon. Yeah, video, mommy. Na umpomote sign. Yes, I don't know, ma. Yeah, oh. And I know me kasa ya ko hospital ho na ene doctors no kodi nkomo na nka omo sign ema ye da efri bi adwoada ekono da omo de behye bi anim say ye betumi aboye ho modin pese me hu se wadawro ma wotumi koy na sign na nkomo no ene doctor ni no ekoye you to me koy ndi omo ya ni say ye mo modin na ya me adoma adwoada ye mfa ne mra na se na ade no esi etie no o se adwoada de kwabia so nye kwabia o se fa so bia nya sikari de ba no ye mo modin mfa ne mra se de be ya ye mo ye no mo betimi ahwe na enko hade bibiri itimi mbidi ntinya me adoma adwoada de omo ma e bra kwisi adwoada se ye mfa ne mra no mo pepe no na omo timi ko ye operation no nti no mo se enam se church ne ko ni nyina no nanka enu ano e mo betimi prepare no na amaso no nti se sai radical ko no mo hu de dia ya de na kodu esi so mo ma ye bo so ne ba ko intervals omo hu de bo so ne ba ko no akodu nti se ye sai ko ye another test na ansana ma adwara no omo timi ayi no operation no ti na de ko e kusi ye no wadaro ma no ana na me pesa meeting to mama yes dwoada meboa adwoada no me say but I just say sign ko ye test for because the omoma ye ekoye ye no eduru ho no ye ntumi meeting ti agi se we ni ye foforo nti no eno wase ye nya before dwoada anasa dwoada no eno no se nya me bia se ye ntumi anya no efiada o se nka etumi ye fiada test no na ye de sene no enti ye de se de sene na report no sene no a na tese adwara no ma prepare no adwara no na ze dwara ni ko so de ye time for na video na ze omo IMT doctors ni be fi ko do abeka omo ho ho nti ye mo modin ye ko em de omo ka che ye no na me ensha mama ye boy ye ho modin bia na ye nim se enru fiada ne de nyame adomu a bibia be ye boko na ye tumi akoye test na mo de no ko weekend no ma prepare no for Monday no why ndamase nyame sira mo pa madaroma wa ya mo na maso mu nyame sira mo pa okay yeah that's pa enti yakwa homa ne so
na wate deɛ maama ɛka wei ɛyɛ Christabel fana ɔmo ne ba Yeah, Pastor Julius Marco. nti no yɛ wɔkɔn da yɛ nti ɛyɛ nnɛ wɔkyena ne fia da nti ne yɛgu so straight for yɛsrɛ mo monkeka mo ho ɛnte saa monkeka me ho na wɔse doctors efiri kwalebu ɛmba hɔ ɛbɛboa Monday abɛboa ama wɔmatumi ayɛ sometimes situations in the way my omuhia reinforcement yeah. and so that is what it is now the okaya ebia madwene ma so ye ade na yaye dada no because say ache no yes I restart process no for normally you know na ya na ha adwene no start process for kra on say o ma ye na aduru ba bi no muhia sika no say monko pe bimra but say o ma nya na stipulated time na mo tana ho a muhia I just almost start the process because time idea action where it means that so fix it before now omoye the omoye say we na wo say but just also start bibia to neuro foforo na surgery no normally before see be no omo the nipa go through some process be a duro bi obeda so panel bi assess ya dey one neuro bi assess autonomous for about a day or two and some they are prepare no say no money na say mo ye wi na be do surgery na mo anya scan mama ya say mo wi na mo nya scan na mo say ba just almost go through the same process to a drama on prepare for theater so must have be we know enti yes na adwuma mpire enti therefore bia na wonya nhye no tutu na matombo ase akire machiro so that we hu say ade na aye na with the timelines no very serious yama numbers na wada roma enti yatene nkan de we hu say ye ha ye ni na ye ka na emom no emergency 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 200 or 500 or 1000 or 2000 1100 to say ye mami to US ya no pay what they buy no ebeboa or the buy me when na many age because nya 1000 this a year pushing no 500 this a year pushing we 200 100 ain't na ye my 100 be 200 no and also papa et said Eugenia alu ama ye 200 nyame sha Eugenia pa nyame ensha Eugenia but say ya ebreno ebreno aben no aben adwuma ye to an say Cindy Thompson yom o say erade kasa sabre de e was erade kasa na enne o kira ni fiada yetumi enye sikai na ye de ma Christabel ekoye ni surgery Akoma 87.9. Akoma FM 87.9 Kumasi. Emma Yakuma encho yem Christabel mame na obu ntwere no ni so no n'adwuma a woto nyina ne se Erade enkasa na nakoma encho ne yem ena no wo hunu se de chiumo no se eye kese a eye no wo hwe no wo TV no so safe no wasi ne tiase no wo so no ya foto so mame we no ohunu se eye kese a ne ba ne ti ebetumi aye sei no afi wo hwa afi mi hu so wasi ne tiase na enisuo wa no pepa n'animu because osha maneba intelligence assay aba be say you do oba time be Akoma FM 87.9 Kumasi. no de me say assay ye wi asa na kwati say ameye wa ye nhede hu say de ne ya na tie but ade no Michael assay aye ni pesu ye hu say de tie oh but say wo famu a
who say life no man nkrofo bre na nipa ekoya mu ankasa me de bia me ka say ya na me mama kakra say ya ye nya bia ye be ye no ya nya me mfa ma ye hu Nana be a bay no. ya me the question dey obi busa no because you mu be tete apa de bia me ka say billions ya me ama ye bia na me tam oh I not say wunya obeya achensa but unfortunately your nkofo bi o ma shada so obi de bebubu ne dan asia de abubu asia e bebubu asia ne beta enso na o sai sika ni na ke beti de ara fu bi do ndi ma comedy o hwe yen a mama amane ya wonya wo yawo ma Christabel amane nya wa mane de bi ama asem bi wo ha ya metai ka se ye nkofo bi wo anya me wo special na sa speciality no ebi okwa nya o mabusuafo nko ampo na enjoy eto da yen a ye be Akoma FM 87.9 Kumasi because ma ye wo doctors bi a o ma hwe wo busuani bi yare a said the doctor ni se hwe wo busuani ye the operation ma na ho to no ne ade no ebia sa wo de hye ni free mu a ka busuani na abo but obi ba be ye doctor ye recommend say sa doctor we di munya hu na yare ni na abekọ yem fa na say sa doctor na wo je wo de hye no se wo swa ana onyini ba na bibi to no ana wanti ma doctor na ka wo de hye ne wo busua no ke bi anka boy it is sometimes we should move from say ye dwene ye nkwan ho ana say as ye pese e obi na okoso a na say ha ye Akoma FM 87.9 Kumasi ma nipa bia wa asefo asase ne nkoso biara ayi obi ayi yo mama me se nipa ye se we di tiri mo de kura no obakọ no owo nkrofo bi nam won so omako school enya abrabo omako school enya shebre ahwe nkofo me fa se we di bia se ma we di skeni so tiri mo de owo nipa bia enam ne so it is an nkoso ye wo ya wo mu nka bebre because on na be fa no so am obenya bia agina it is Christabel na o to sana ma ye kana asem na wotwe ene na wotwe atwa mu no ebia oyobi doctor panyin ebia oyobi teacher enam no so be mana nya bia agina Akoma FM 87.9 kasi bia wo ono na ba be hwe oba no agina wo ebia ono oba betena airport man nam ne so am wonya control but who knows and the tumor na ne shebre mo ne mo maso and we na say ye that job be ni pa kase ntene ya men respect no but who knows so china ono na ba be ye wo ba na operation agena nkwa ya ma namba no na me mo boni pa binum yo mo maye ebi maye 200 cedis o maye na men sha o mo pa na men sha o mo pa number 0245 30 62 Akoma FM 87.9 Kumasi 30 0530 507 849 0530 507 Mary Abakama 100 na men sha no papa Joyce Ami Amayebi. Nyamisha Joyce. Nyaminyeni, God bless you. Samuel. Clarity Ohinewa. Nyamisha. Faustina Ama Edwards. Nyamisha. Irene Abuaji Edu. Nyamisha. Helena 87.9 Nyamisha. Papa. Gabriel Jamina Ama 100. Nyamisha. Robert Kweku Cosmos 200. Nyamisha. Emmanuel Kuju 100. Nyamisha. Eugenia Alo Medinka Boda. Nyamisha Eugenia Pa. Jonathan Esel. Nyamisha Jo. And Kofi Beatrice Ventures. Nyamisha no. Gladys Ayuwa and so the Nediaba. Nyamisha. Sanso Ena Mercy Owusu 100. Nyamisha. Jennifer Abakuri. Nyamisha. And Jordan Diu Miller. Nyamintene ni muncheno. Fred Ventures. Nyamisha. Okay. Benyinya Akoma FM 87.9 Emilia Sodibiaba. Nyamisha. Noah Sakite. Nyamisha. Emilia Amono 200. Nyamisha. Winifred Amwako 100. Nyamisha. Moses Free 100. Nyamisha. Samson Jusin JC Ventures. Nyamisha. Okay, Jesus is coming Ventures 100. Nyamisha. Moses Ahu. Nyamisha. Maria Yabua. Nyamisha. Ruth Ventures. Nyamisha. Okay, Eugenia Alice. Nyamisha. Nyamisha na papa. Okay, and D Rockies Enterprise. Nyamisha.
His Imperial Majesty Fonds, Andre Nyame Cities, nhyira no. Elizabeth Akoma Akpan, FM Nyame 87.9 Salamatu Kumasi. Nyame Abubakar, nhyira no. Bashilu Halidu, Nyame nhyira no. and Charity Dufie, Nyame nhyira no. Grace Chadley, Nyame nhyira no. Sarah Latte, Nyame nhyira no. Sewana Nyame Womi, nhyira no. Stephen Kwame Nyame Abedi, nhyira no. Diana Boatima Fusu, Nyame nhyira no. Beatrice Esel, Nyame nhyira no. Joseph Abaka, Nyame nhyira and no. Akode Belinda, Nyame nhyira no. Janet Ando, Nyame nhyira no. Abigail Obeng, Nyame nhyira no. Marcus Ventures, Nyame nhyira no. Matilda J. Henry Nyame Cities, nhyira no. Samuel Sasu, Nyame nhyira no. Justice Hammond, Nyame nhyira no. Comfort Annan, Nyame nyɛ oyi. Angelina Santi, Nyame ntene ne mu nkyerɛ. Norte Joseph, Nyame nyɛ wo Akoma a. FM Okay, 87.9 Kumasi. Nyame nhyira no. Okay, Constance Ajiman, 100 Nyame cities. nhyira no. And I'm also Eddie Abadi. Nyame nhyira wɔn papaapa na ɔntrɛ wɔ Also mahyie. 100 cities. Nyame nhyira no. Onyame inshallah. Maybe numbers no Eddie amount 0245 0245 30 30 14 62 0245 0245 30 14 62 0530 0530 507 849 0530 507 849. Akoma FM 87.9 Kumasi. Papa, Mama, na wo mpom te sɛ nyame adare ma me ho yɛ paa. ɛda nyame ase fa me wura mu wɔ Samans You. Awia yi deɛ mɛda wase na mada wase bi mu akwanya soronko a ɔde ama me. Na mede nkyia soronko nso afiri Pemsan Company Limited a yɛkɔfa by ɛyɛ Dr. James Amoa nkyɛn ɛde ma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa so saa bere yi mebisa wo a wohwɛ me anaa wotie me no sɛ wapɔ mu den ɛte sɛn. Wadaro ma mesrɛ wo sesei sɛdeɛ wɛda ne mu ayɛ na nsuo ɛtotɔtotɔ na ama ewie mu ayɛ nwunu no mesrɛ wo mɛsrɛ wo sɛ bɔ mmɔden a Akoma na FM ɛhyɛ wapɔmuden 87.9 so yie Kumasi. ɛfama yɛn ɛsiane sɛ wapɔmuden ɛho hia yɛn papaapa ɛno nti ɛna Dr. James Samoa ɛnam ne nimdeɛ ɛso abɔ mmɔden a yɛnhwehwɛmu mapa ɛhunu sɛ abibima mu ha anyarewa ahodoɔ pii no a ɛna ɛteteyɛ anyarewa ahodoɔ pii no a na adokoro yɛn ɛno nti ɛna doc ɛde ɛyɛ agan herbal mixture ɛne ne capsule sɛde aba adwama so sɛ ɛmɛboa yɛn na ɛngye yɛn firi anyarewa ahodoɔ pii a adokoro yɛn nipadua no ɛduro yi ekuta nnuanenura ahodoɔ pii phytochemicals wom san so ɛna endorphin agye aduro yi abɔ so Akoma FM 87.9 Kumasi. general body weakness no sɛ wonya agan herbal mixture ɛne ne capsules no bi na sɛ wonom a ɛbɛboa wo papaapa ɛsiane sɛ endorphin no a ɛwɔ aduro nim no ɛyɛ adeɛ bi a ɛtumi sɛ ɔyɛ ano paa ɛne nti aberɛ bia a wobɛte nka wɔ widie mu sɛ daabi ɛnɛ deɛ me nipadua nkɔ me yie asa mapɔ so me honam nyinaa yɛ me bohu no aduru a wohia ɛyɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules mesrɛ wo ɛmfa wo ho ntoto painkillers ahodoɔ biara so ɛsiane sɛ ɛbɛsosɔ ano de ama wo ɛkɔ a ɛbɛsa aba adɛn nti ɛna wɔmfa wo ho ɛnto agan herbal mixture ɛne ne capsules so na ɛni wakagyinamu ɛngye wo nipadua no ɛmfa mfiri ɔyaw bia nipadua no ɛnam mu afei wo a wo nso so wo deɛ ɛyɛ sisi yadeɛ wo koto asɔre a ɛyɛ asɛm wo ma so a ɛyɛ asɛm wodi si hɔ a ɛyɛ asɛm no mesrɛ wo waduro a mekamfo de ama wo ɛyɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules sɛ wonya aduro yi bi na wonom a ɛbɛboa wo ama ɔyaw no a wote wɔ wo sisi mu no ne nyinaa ɛtuo bɛtwa ɛbɛkɔ kora a wonte nka biem mesrɛ wadaro mama aduro yi ho hia wo ɛsiane sɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules nko a ɛne bɛtumi aboa wo ama sisi yadeɛ no a ayɛ kora nkwa wɔ wo so no ɛtuo bɛtwa ama wo so atumi agye wo ho afiri sisi yadeɛ ne ho wo sisi ya wo ya na sɛ mpɛn pii no wampɛ ho asɛm anka a ɛnkyɛ wobɛhu sɛ sciatic pain ɛde ne ho aba abɛgye mu mekyerɛ sɛ w'akyi brɛ mu hɔ no ɛbɛyɛ wo ya ɛbɛtutu wo paa yie san so ɛna ntini na ɛwɔ wo to ase hɔ no ɛno nso bɛtwe wo paa ɛnyɛ asɛm ketewa ɛno nti ɛna ho bɛhia sɛ wobɛnya agan herbal mixture ɛne ne capsules na wode asi wo fie hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aberɛ biara a wobɛte nka sɛ nipadua no ɛnam ɔyaw soronko bi mu no wɔn nso so wobɛtumi anya bi na wode ahyɛ wo how far ɛwɔ wapɔmuden ho afei ɔbaa fɛɛfɛ a wɔn nso wohwɛ me saa bere menstrual pain ana menstrual cramp na ɛtete wo deɛ a ɛne aduru a mekamfo ɛde ama wo ɛyɛ agan herbal mixture
ɛne ne capsules wonya bi na wonom a ɔbaa pa when it's that time of the month sɛbi wobɛbu wo nsa anaa wobɛkɔ mfikyire no mfikyikɔ mu bɛyɛ dɛ mfikyikɔ mu bɛyɛ kama ɔyɛ wo bia nso so ɛni akyire afei wo a wo mogya no ɛmma koraa mekyerɛ sɛbi mogya fi no ɛmma koraa anaa ɛba na nso so ɛba nketenkete no wonya agan herbal mixture ɛne ne capsules no bi na sɛ wonom a ɛbɛboa wo ayi saa condition wei nyinaa afiri hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobu wo nsa anaa sɛbi wokɔ mfikyire a ɛnkɔ nkɔfa ɔhaw biara ɛmmerɛw ɛnidane a ɛtete wo wɔ mmerɛ a wobu wo nsa no ɛyɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules ne nko a na ebetumi ayi saa adeɛ no ɛde afiri hɔ ama wo na mmom hyɛ ne nsom ayɛ sɛ wada roma wo nsa ɛka agan herbal mixture ne ne capsules no a ɛmfa wopɛ ɛnnom bɔ mmɔden na frɛ yɛn na yɛntumi ne wo ni nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhunu the dosage ɛkwan a wobɛfa so anom aduro no ɛne nneɛma ahodoɔ bi a wobɛyɛ ɛde aka ho wada roma wo a wohwɛ yɛn tv so no aduro no ɛna egu so fɛfɛɛfɛ no a numbers ne nso so egu aseɛ no ɛne ntumi srɛw saa abere yi sɛ ebi a wo nso so wotie yɛ wɔ radio anaa wokasa fidie so ebi a wopɛ sɛ yɛbobɔ numbers no na wo nso so wonya numbers no ɛyɛ 0500 0500 88 88 90 and afei 0500 88 30 Mr. Numbers here yɛde ato dwa yi wobɛtumi afrɛ mu bia doctors no ayɛ krado a wɔn mo twɛn so ɔmo ne wobɛdi nkɔmɔ na afei adeɛ bi a ɛfa wapɔmuden ho no ɔmo nso so atumi aboa wɔ saa kwan ne so Mr. me nuanom ma ne mmarima ɔmo nso so sabi matenka no awuo matenka no ayera kora no ɛyɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules ne nko a ɛne betumi aboa wo wɔn no na ekenyan 87.9 sabi wɔn ahoɔden akɔ fam no ama ahoɔden no asan aba biem sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso so ɛba ne mpa so agudi a wɔn ho betumi ayɛ den kama na bibia nso so ahyehyɛ yie ɛde ama wo afei wo a wɔn nso so deɛ daa ne daa wo nsa ne wo nan nyinaa taa yɛ wo titiritii no ɛyɛ poor blood circulation ɛna ɛkɔ so ɛwɔ wo nipadua ne mɛkyerɛ sɛ wontini anaa wo veins no emu asisi ɛne nti akɔba ne saa ɛma mogya ntumi nni afurusa ne yie ɛwɔ nipadua nim sɛdeɛ wɔ sɛ ɛyɛ no na ɛba ne saa nso a na wakoma no ɛne duro bɛyɛ ne wakoma no yɛ adwuma no nyinaa ɛbrɛ ɛsiane sɛ ɛnya mogya a ɛhia no a ɛde bɛkɔ ama all the vital parts of the body ti eba ne saa na wo de stress bi aba beto akoma ne so ɛno nti ɛna mekanfo agan herbal mixture ɛne ne capsule sɛ de ama wo sɛ wadaroma bɔmɔden ne nya aduro yi bi na wonom a ɛbɛma wo ntini no emu abiebie afei wo mogya no a entimi ni afurusa ne yie no ɛba bedi afurusa ne yie wo nipadua ne mu ama nipadua no ba bie twa sɛ emogya ne bi kɔ bia no ɛbɛkɔ ama wo nso so wade wo ho afiri titiritiye ho mesra wadaroma bɔmɔden ne nya agan herbal mixture ne capsules ne bi esan sɛ ɛno na ɛbɛboa ama wo a wo nso wo tifa ɛtai pai wo no ebegyae afei wo a wo nso wakoma ɛbɔ peri no mesra wo bɔmɔden ne pɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules wei ɛnyɛ kasa bebree wodi akɔsɔhwɛ esan sɛ wonya agan herbal mixture ɛne ne capsules ne bi na sɛ wonom a ɛbɛboa ama wo a wakoma bɔ ntɛntɛm wokɔ ha ne ha sima baako kora na wo te so no saa nneɛma no nyinaa etuo betumi atwa na wo nso so wafa wo ntoma pa ɛde afra agan herbal mixture wonom na esiesie wo nipadua esiesie wo wedeɛ no na boost immune system ne nso so ama bibia atumi ahyehyɛ yie na emom ansa na wobɛnom no bɔmɔden asɛ wobɛfrɛ yɛn ɛwɔ numbers a yɛde bɛto dwa yi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a doctors no ɛnam wo nimdeɛ so ɛbɛkyerɛ wo kwan a wobɛfa so anom ɛne nneɛma ahodoɔ pii bi a wɔsɛ woyɛ de ka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso so wobɛtumi ade wo ho no wafa wapɔmuden ho ntoma pa ɛde afra numbers no ɛyɛ 0244 718 557 and our face 0241 604 702 Mabomoden na numbers and naya ye dia to jani nyinaa fremu bia na ene doctors no enim komo wo dia wo fra to wo boase kan wapɔmuden ho hawo nyinaa fa kyerɛ wɔn ɔmo mfa ne betumi abɔ nti 87.9 doctor we na ha me na 87.9 Kumasi na wo so wafa wo ntoma pa de afra wo wapɔmuden ho na enuro yi ya dɔm na ya dwen mo ho nti no Ghana ha de ya to apete ba bia sesei amanɔnefo no deliveries no kwa na ekoso na me ne wo mienu a yete ha no ɛde na ye twɛn bɔmɔden sa wonsa ebetumi aka agan
herbal mixture and then the capsules ni bi na won sabeka bi dia ene na all pharmacies herbal shops and chemical shops ahodo nyina mu no wokɔ a wo nsa ebetumi aka aduro yi bi na wo pani bebre nso de afa wani ekyire mu ɛwɔ PFA pharmacy a ɛwɔ Kumase Tafo New Road Junction wokɔ hɔ a dodoɔ bi a wo pɛ no wo nsa ebetumi aka wo hɔ 87.9 Kumase herbal ɛwɔ Ashtown afei Freddy Mens ɛne Rock Pillar herbal nso ɛwɔ KO Dani Farmer ɛwɔ Kedeti Amrom ha ya wokɔ a wo nsa ɛbɛka bi Cape Coast ɛne ne mpɔtamu ne nyinaa no momfa mo ani ɛnkyerɛ mu ɛwɔ Pina herbal afei Tachiman Ashaiman downtown ɛne Kaswa New Market fo ne nyinaa no Humble Mother Pharmacy ebie pharmacy ni mu a wokɔ a Again herbal mixture ɛne ne capsules no dodoɔ bi a wo pɛ no wo nsa ɛbɛka wɔ hɔ afei nso so woduru Enkran a Repash Ventures or Kaishi Drug Lane Honomo Waka, Mama Repash Between Boasiamau, Again herbal mixture and then the capsules, do be our panel. When sa able to me, I can do a 87.9 from my say. Enkane pre-care natural powder na yadeba ejama so no say eni ho biem and it won am abonten na obi say oh Pemsan Company Limited one pre-care natural powder no omo ye no ebi asaba misrel sini hu esan say ebi ni ho biem na mom say de yade ahye nanan aye Again prekese garlic mixture Again prekese garlic mixture and aduro yi a very powerful combination all herbal society no ebin see that doctor and edikan this combination way powerful combination way aba and into no winya bia ebeboa wo pa wadarema pre-care natural powder no ebi ni hobiem sound so like 87.9 Kumasi yeni herbal hospital bia ewo bia na emom afei na doctor eden hyehyɛ pegu akwan mu a enche de Pemsan Herbal Hospital and a Pemsan Herbal Clinic no ebeba besum wiase nyina sɛ de ebeya mene wo mienu ya pomuden no ebetumi akɔnkan na entoba ha wadaroma bomode na hye ne nsoma ye sɛ eye Again herbal mixture and then the capsules ko pebi nennom sɛ de ebeya won so wobetumi afa won toma pa afra ɛwɔ wapomuden mu entena se enkra sika ɛma yade ɛma won fon enka dompe esan sɛ ahobambo atrema wo hɔ yi empanyimfo se ɛyɛ kyɛn 87.9 Kumasi nyame enhyira papa medo ahaya Akoma 87.9 FM on TV Akoma Nsem Jimedie no eno na wo hwɛ na wutie no na yɛda so a mene Michael Ebetoa yɛn kɔmɔ twetwe ne so but yɛbetoa so no wadaroma na won so send wo de ba mebɔ edin no me patch for numbers ni gu so ema me na ehia me bre no Asia nti fagusu ma me so nti Crystal body na yegu so ada na yɛboa no was 0245 301462 0245 Akoma FM 87.9 Kumasi 0245 3014 Enipa be 30-50 crowd 200 Akoma FM 87.9 Kumasi Nesike yenya enti mesai abasu biem na mama kwa Michael so Michael say what wa eya na de adwen about you Nipa de na kura da no aka to da bia ense anga me chance dwen ho a se bia wo ho ade pere na simantem na ma asia boni timba tim se ene ku pele kwan na ya amane ofam na na ko but so am asantena Akoma FM 87.9 Kumasi o de ba be wi ase sebio metiase kura no ya na ne ma ntene na o se be free ho abemo hawa samba mo ede na kaka ya na ma ore ho pa ami obade obana me live boy ana esa me san so me blefo titore bi na me to na se
wobɛdidi na ade na wodan obi a ade asima akoto na watumi ayɛ na wontumi nyɛ no ano ɔde Akoma FM 87.9 Kumasi. Wɔn sɛdeɛ ositie ne nyina mu na wohunu asese wohunu sɛdeɛ wɔba ne sitie bi nkwadaa asɛm bi hwɛ w'anim na waka asɛm baako no ayɛ din ɛyɛ no sɛ dɛ wa dadi da bɛ no w'anim bɛtɔ w'ani na bɛkɔ da bɛ sɛ bɛkɔ nyankopɔn saa sɛ tana na w'ani no wɔn no sɛdeɛ na wosi ne di agorɔ ne ade sesɛ wontumi bie mu na ɔba me nkyɛn open omi plagro nti ohun sɛ difference abam nti me ne nyɛ first Akoma FM 87.9 Kumasi. Sɛ nyɛ easy ade kete opa so bɛbla na uti ɔhwɛ m'anim di bi wa asɛ m'anim na adi for me uti ba diem baabi enu kwan sɛ opila na hɔ na opila wa yɛ wɔhyɛ awie na ɛsɛ me fa bucket no awonai nyɛ izo wɔnan akɔbɔ bucket no dadeɛ no so ya no I basa nso Akoma FM 87.9 Kumasi. nyɛ easy sɛbi nkyerɛ na ɛda ne yɛdi bie na nyankopɔn so na ɛkyekyerɛ yɛwerɛ nyɛ easy koraa Mike na your fan bi wɔ abrɔkyire na odi ne birthday na deɛ ɛtɔɔ n'akoma soɔ ne sɛ ɔwɔ sika bi wɔ hɔ yɛmfa ma anifrafoɔ 5 nti no Akoma FM 87.9 Kumasi. Was it Kobia 200, 9,000. Nadia de Bia Camodia, ma'am. You are one shilling pacolo. Lady Bia Camwa, say, Shilano. Fako. Naya, ya bois, said your worker said. Was she, said ye sing your name, and Toma won't Pabua wing. Bracelet in meet my bracelet. Mobi Mexical and Mamia. Meet my. Sɛ bibi da mpanifo mo de gu ho machine na metimi na de ai collection opego do metimi de the same go color na FM 87.9 Kumasi. Okay. Na sikasa na wo be hia wo betumi de ayesa adwuma bi de ne de ye obi ho ya popo de ampopo no ya na ne board akra ti wo peni ye dia mfa nse ɛho ne ɔman deɛ mfa sɛ bɛɛ 4,000 5,000 betumi 4,000 na 5,000 betumi atɔtɔ ho nneɛma no nyinaa na mami one thing na ɛwɔ mu sɛ ɛdɛm deɛ no nti a yɛ nneɛma nyɛ tɔ no nyɛ izo ɔmo nti na ɔmo ntɔ bua akɔtɔ adeɛ bua bɛɛ betumi asi bɛɛ mfa sɛ bɛɛ 100 cedi wobɛwie na wasan nya mu bɛɛ half pɛ so nti ya adwuma no ya nya obi na bɛhyɛ wo sɛ ya amwa so ke bia disability for be yenim nneɛma yi no ma kyerɛ nneɛma pa nkɔfo nso de hu saa no nkɔfo nso de ya azan bibire ɔmo so ɔmo kyerɛ adwuma kwa ko wie won sɛ lɔre fɛ nko a na wa mo aboga ka to agu badada o saa 28 years Akra here kono. Okay, Akra. Then fat scan man. Akoma FM 87.9 Kumasi. Mati yeho won shiramu. Juma anso nyanko so ba bi oyi free no. Yankopon hye wo ma. Ama ne nse fam wa brabom. Onye ne yie. Sade obesi yie wa brabom. Na tanfo emfa na nkofo ma brabom da sika entena ne nsem ehumɔ bra ode boa mobrofo no onto nkoso amo sesa na da ehu anso be hira pa da se afutu be na wode ma youth afutu am wo ma nnuano mlante a afi ni asiso Akoma FM 87.9 bi ha wo fi na utie TikTok a bi ha boys o mutimi form gang yes bia
ekuo we yɛne we kɔ fight yɛne we kɔ yɛsɛ mesrɛ wo menua wadaworo ma ɔho ɔden a fa pɛ adwumayɛ ɛmfa nyɛ titirasɛm because wɔn a na wɔn nam na wɔn yɛ oyodio no sɛ yɛbɔ ɔhwe wɔ sɛ pa na ɔka dɛm a obi ansi wɔn nkyɛn da awerɛhoɔ bɛku mesrɛ wo ɔho ɔden a na wahwɛ ho so yie adeɛ a ahwɛ ɛde asɛm bɛbrɛ wo mɛnkɔ ho obi wa sɛ bi ɔpɛ nkɔmmɔtwa bi a obi ɛko ntɔkwa a kasakasa ɛkɔ koraa kiri no aduru hɔ kɔte kɔka foɔ saa nipa no wodi agorɔ ahyia nkwanhyia mesrɛ mo onua me m'ani ahu adeɛ a menim biribiara nso hwɛ sima ntɛm asesa ɛbɛtumi ato obiara sɛbi yɛma mpanyini kofoɔ ne ɔte hwee mu o nti onye nipa nsensa nipa no na wabɛdi yɛ so nipa nyinaa ɔna ne di yɛ so the whole Ghana na ɔte hwee mu a sɛbi o na yɛyɛ timanfoɔ biribiara bɛtumi ato ɔho ɔden afa yɛ adwuma ɛmfa nyɛ atitiri asɛm ɛna mepatwɔ wadaworo ma yɛ nuanom metifoɔ no nso mewɔ mo so fisɛ me deɛ no mu mepatwɔ sometimes ɛyɛ ano kasa no yɛtena yɛ nyinaa yɛmetena fie sɛ yɛmefo kaa me ho ebi wa pasi nyani nkasa ebufu koraa so ya mtimenti ase bonso kasa no di na tem no ya de niema basabasa azu ni pakro ya o kasa se o tena fie one day koraa na mentu sebi ibi ade obi dia bibia ya adwuma so o tena fie one day a onti obekasa na ho akyere no mesramo yanye niema yi de eye bia no ebetwa san ahwe ya nti mesro wadawro ma de eye bia no ahwe 87.9 Kumasi. Met madam ni afọ bi on boa machine. Da o mase. We entia we nkoma we aseda. Nkoma menu no kwa asofo nyina mchiachia mo. Munu akofi na ekasa yi. Madawro ma mo ada no da mo koso boa me medidie mu. Mo se me ba no maso mu nyina nyankopon nhira ho onye mu ye. Mo adwuma enya nkoso. Madam fu me pa saa boy no oye yonko bi a yɛmfa nsɛ me nua paa no paaya ne nyinaa na adi agorɔ firi mmɔfra ase yehowa wonhyira no ɛna junior ɔmfra kra ba bi a ɔmo nsi me fam medi ne ntare a mehyɛ ɔmo abɛboa me saa yehowa wonhyira ɔmo nyɛ ɔmo yie ɔmo akoma so adeɛ mmerɛ mu ma ɔmo mo nso saa yehowa nhyira mo mo adwuma mo yɛ nyɛ nkɔsoɔ ɔmo mani to mo ana na metie mu Mr. Dan mu a yɛmo a nana metie mu sister ɔde me bae ya me ka kyerɛ sɛ ɔno ne ɛfrɛ sɛ ne sɛ mete voice na na mehu sɛ sister we ya Marco Yehowa nhyira mo adwuma nya nkɔ so yɛda mo ase paa Akoma FM 87.9 Kumasi. Marcos. Good afternoon. Good afternoon, Marcos. Adom. Okay. Yabeko faith to me particular okay. Na yakwa kwaje yapomoten enunti bomodia se obobomodia na wahwe yen na watie wadawro ma tutumrika yade bi na wo so said yetie bia no wodi tutumrika na fu ani eche faith to me clinic na yenam homeopathy kwan so ebesawo yade ankasa na doc mamemra sima Akoma FM 87.9 Kumasi. Yetumi edi nkomoni ye boxer insecticide spray and call and American for a day amount and maybe sema wonsa enkebi na entontom ebe ye condemn ya mutu kana na akodwoto wo mu bewu a na eye boxer insecticide spray and call no ebe na onim so wo de egu edem a wo de spray ho a Shase Emma Wakata, Emma Wuti Paye, da from say boko, Sanson a call on so, and yet the Ebe Pumusi to say the Yaquachi Debbie, when you swear that from them so a year, Juma are no end now, and when she and Mount Sanka, boxer insecticide spray and call maybe. Now, what I think 87.9 Kumasi. Over and cry. Na say be a open be a true, ne tutuum, Wakoto. Akwa kɔgye mfa so twitwiri deɛ deɛ gubotɔ no mu deɛ ne yɛfrɛ 0592 88 3080 0592 88 3080 Kumase ɛna wɔwɔ afrɛ 0538
945842 0538 945842 na Emma Wonsa Enkebi Boxer insecticide pill and quell was your family guardian. Na say no Akoma FM na fe 87.9 yani Kumasi. at Kingdom Herbal no yɛbɛkɔ akɔgye ayaresa ankasa ɛno nti bɔmmɔdeɛ na ɛkɔ na yɛwɔ aduro wɔ hɔ Kingdom garlic capsules ne bitters boost immune system no mesrɛ wo ada wɔn nsa ka bia number 1 ɛtoɔ wɔ yadeɛ no ɛtoɔ ɛbɛtwa Kingdom ginseng power capsules ɛyɛ mɛmɛ aduro ɛmɛmɛ nyinaa ɛntum su no ɔmo mfom sɛ bratɔ na wɔmfa nye wɔ mo ho yie doc Maba. yɛkɔ akɔgye apɔmɔden That's right. homeopathy ayaresa Papa. faith in me particular. That's right. Doc, yanko. Marco said that see Eden Chason Kokra from your CEO. Akoma Prophetess FM 87.9 Kumasi. Edema wanu abedwa fo nyina. Osi enchia. That's right. right. Eduma pa mobo ene akoma pa mode tie faith homeopathic clinic echi. Ewade inshamu nyina. Ene adansi trudo amudi. And nam experiential knowledge amowo or faith homeopathic clinic continue ewade inshamu. And then it would do faith homeopathic clinic. But about say I say more of a conversation. And just say yeah advertisako. Yeah, but say otiase na challenge to say se ban wa pomode sem ho a wankasa no emfa ento chacha pomode enkwani dwetira obetimi enya ahotoso paase e wodia sike da bank obetimi ukura na abusuafo no ho kwan e befa so akoyi Jesus Me say nti no de eya say you dia akra na enya wodia but onipadua wa pomode because now him say interestingly we are see yabe hu say yetimi rent bibia the only thing you can rent e obi apomode and I said, yeah, mami. We are matriarcha. Untimi, obintimi, yaremobi. I mean, did say right now, one of the challenges scientists tries on by say, Kibidru baby, no, Naka, your system be a transfer, be a demo, be a remobi. Nanka, you trianica at the end of the recovery. Nani Paran, because those say, Sebi, ni penny sudie, ubi yache ubio. Because you nipe biwa Marcos who says, Bushana bo, Bushana bo, Ubisu de Namho, Arches, on no, so Sebi. Ono, aha, Swatia say, a Bushani, everybody dimbo, a Bushan dimbonibiane or no, on Akufaba. Or Bokan kwa and so. O de pa maka montwi fa ne so be hospital ba ma ne ho ato no na ni papa ni tie ne ya ya okono draba okọ o mabio ntie ne chese enkwa e nyame dia na ye wodi nyame be ye ma ye ena wodi sese yan kasa so ye ma ye ho eno ti na faith homeopathic clinic e ka che obi ase se wo hu sensentrani bi apa woni paduam na e de wo kofom a e honom no bi ntimi meka ma wo ena wodi woni padua ena wodi nam wona wonim de ekoso woni padua nim na science boni kano twika sem se yare ho sentrene no se ebi dadi woni padua mu a odofo enfantena ho obi entumi no maduro ema oyarefo enu nti wo wodi woni padua no wona ensatraye bamu a uhu na se uhu a asema ye catch and then say don't ignore the science. Right. And nyoma woni padua da na di chew ema wo say we dey say na metie me be me airphone me na say this say me tatai they say me first staircase am me bre this say me so me sisi this say me de me so me ko to dwe kan na kente sa me de me kakra na airphone ye de na fe de they say me ye adwuma kakra bia na mete so me nante a sima kakra bi me nyina ba bia nso ade ma anyi ma home a me tumi me didi kakra bia na dua na da me so aduane a me di ye se nkema ma ho de me de me didi wi na ma bre asema ko nsuo ankrema san santrani we nyina chew say ene na bibi koso ni padua nim nti ese open the pomasi bre enu ti na faith homeopathic clinic say don't ignore the science enu ti san santrani na hu oni padua no you are the first doctor to your body say yare bemu a una obedi kan hu kane na unya hu a emuwani nguso bra faith homeopathic clinic ewo komase ahenema kokobin 18 mo hodoma be chef die dem yes can you 36 nerve endings no ya de bia bani padua ni ma edi unya dia ba na wonim se entesa ukotodwe ho no na ye wo ya wabeti uchepe kwa brane one doctor be e by na there was a radio on cry of frame so doc nya sem kito asumesi na do number na mami na me sro
makɔ wari abaya me yere frim na me yere makɔ wa no ye young ne ho so fe na we die me tie ye ono atimi asim pampampa ya bɛka kyerɛ de sɛ die me mobɔden timi nye bibi fa ho ɔba na atimi ato na no tua ka no kore sɛ akyerɛ me de ma anye bibi na bibi kosi a na me a ɔpɛ sɛ ɔne me tena nti me srɛ obi na de mo na ba ma me ɛne wasɛm wa sɛ broni wɔ ntadeɛ papa yi pɛ ne ho asɛm ba so otuom Santa Maria na ye je bre hwehwɛ no miamia no diagnosis system ni nyina na etwan ro check ono ane hu nsori ni mogya de ma no awurade nyame Marcus ene papa yi o chen ata o si paso odwa tu dwa tre ati ase eno nti no sa wo ye bema na o mema se makofom a emfa mfichi nkototo aduro bia ma ye anya ferry because ye nyini no bema no usa Marcus say that you say we hwe TV so a ehwe soro say oba owo 5 years o de ne be ma so ya hwe ba bi ehwe soro ehwe nyame anim but enyini no nyina ha na na eba etwa 360 na eba ebe kakra no na siw na ase wa man jack wa ase a odwo so a obedwo so agumpa boa so enu nti na ye say se wo de no say ya de nko na de abade a fa bra enyini mpo de no after 60 years your supporter any side effect bia ubetwa abo adwuma say Abraham wadi nante na onyem Sarah what you say bra faith homeopathic clinic en kototo no bi e be mo side effect like palpitations wo ho na uti dwaw na uti ya na obo chese enyoma bebrebe wakoma bo peli sa ni nyina na say akofa aduro bi a the amount of blood that rush through your veins no akoma ni ntimi e bro akoma na ho den so ya test stories bebre okrom ha be ma obutu so a ofa mu koy simple cry obekọ because if you are wadi aduro na akofire no enye aduro se ka fa no no amo ode bro so 50 years 70 years o famra ntie 21 for aduro obeto na nanom na tisa o de sa te bia we pa akopie nyame anim a sembe na akoka mesrew Fabra Faith Homeopathic Clinic. Na yen hwe wankasa wo mogya wo mfie so. Wo body mass index ne fa ntwa waduro ma wa side effect bia eni akire. Enu ti fa number we ne frɛ ne bra. Na prostate ne de ye te ne te ama be ma bia. Ya se oyire ye abaya ketesia na se bia de rubber akɔhye obemem. Obayi ni boni bia o okodi dwa na abe no aduane ma o. But wo hwe ne dress na odi pie na eno kwa ye pressure. No quite high blood pressure the mouth. Onye hwe ba ne dress na odi kodwom no kwa high blood because adwuma no ntimi je. Itimesro fa number no 0244 58 38 59 0244 58 38 59 ya tigola ni 0275 96 94 14 0275 96 94 14 mo crying any takrade any kofo edu enya mo fresh number we 0540 710 940 0540 710 940 Marcus Monfrey Marcus ansa no meka sa no nse reverend akabe na papa bi ana odi stroke ya ba fit to me particular radio kuma say ya na oba here no said the now reverend eka no obi o ho a ne mama sem na akofom no e ya ofere so be dey obeka na afidie na e use wo ho no afidie no e di dwuma wonwaso to the extent say mpo bibi techima wo ni padua ni mu anka kra na afidie no etimi da na di in 1 or 2 weeks it's what didn't stroke ni by diagnosis e bibia e hwehwehwe no na afidie no chese ni mama sem so ayede ho aka na dey hwe ba baji na adro for the first day but machine train tin ya ma no mama adro ni bi oba ni review no se okonum no na ka no ho epeja no ho kakra enti ahwe na to so kakra after the last time oba was say prophetess of mama maybe I will be a child so ko yesi you was mama say same team peja me nsa mitimi tutu me na ni kakra enti anwo adro ndi anka munyai na mo fa mama ba ko mo fa mama ba ko no etu sanity etu e chew say so the obama na to from kra na tumika for bra faith to me particularly o de oba ye be hwe conditions na ma ne to from no anya say bia oba aka say obama na to from ani a sha say mo adru eti aka ni say no so utie mi na o de ani stroke won say say atitriti na beginagina body ni mo aka say so ni padua ni ma na mu fimfim mo
walk around with him, you say answer na beso ya nanti na na betu na mo kra no. When you walking it na de bia beboa mo timi to na mo wan. Ya na nanti aye dey. Aye odin pa. On say do baby ya na say o side bi say o left say o right. Ya na baby agene pa. On so hwe me na say o tie me a. On so de na ya na gina o lower extremities na e free usisi. E ko fam no. Ya tem bia ho agene. Me so tumi ka ba fa to me party clinic. Embo wutiri mu nko to no bi ya obi otiti na oni padua na ko no madua ma ya o ne jai no. Ana ya na ko fam no busa won say ya rekro na de ya o ne bae no. Otu ya re na se. Odo phone say ya na oti fam baby pa e dwan pa. Se se ama ya kan woni kura no me so wo ba ya be hwa de kura na e masa problem ne de e koso. Obo ha me ne kase ana so wo hwe mi sisi nani approve wo pa. Otimi so nani apusa ne ye. Won so hwe me a wo hwe TV sisi a won say wontimi fa numbers no. Pictures na was na to bom bebre tem bia na obey say opagya onti bia no na light na to wani no wani so wo me so medical condition kra no ama wani no cataract bia besi so ana glaucoma bi ba so sa cataract na besi so na doctor say train na nyini na onya ne surgery catch us over fit to me particular e be ma wunro a obe no ma e be ma bibia ye den aye kama me so san so na your ba na wo hwe me na wo tie mi a say no research and studies am you say mama cause infections studies ne say a major cause of infertility. Enti ama bebra wo ho aye dia mo omo no. So emfa nkokose bi abusumfie emfa nchinchini menka say enye be ho na ogidi odi afan ba at least bra na clinically no ya hwehwe oni paduam e bia na infection bia wan treat ni o maba wa brem onkura brem say anko mko ss mbaba no na infection kitinkiti bi no mo de eni o maybe rewura ho ni dey bi na infection bi okura na e bi te say syphilis mama ko say wo so na your ba na the fair fru unyin say na wo a etimi transfer kwa akura no so am problem kwa akura no to ba faith to me particularly ke be hwe ni nyina etu rashes ya intermittent no udwidwi a ekọ na ba won say nsuo bi gu pampan no ba kankan pa bone pa wan kasa kra untimi nyina no won say akose ade friend of dysmenorrhea ama o menses are irregular obo okra ne de na ba wote yaw sabi e wona sen ne nam obi wo ne srem obi wo ne de no kra ba all the days no 7 days and 1 week ni nyina untimi to na mo this one ne de no kra na ba yi nto atoa na studies ne say anka ba moja na enye bright obi wo ne de no yetum e no patch us a problem here dey oh oba fa to me particular ka na mama bi buy 4 good months mama ko so nya ne message da oba ye na ye hwe ni nipadua ma ye ni detox enya fa no nkoto aduro so ye ni detox no at once na 4 good months na ma da no na ba say tatata na che say be ma no hwe no o so hwe no ho na ma no beto waso because o de nya be ma na dwuma ye be show bi biara o de fa number no be hwe ni padua screen in there da so koso screen ye nyai because mu don't na de bia ba enye music enti ye da so koso e free branches ni nyina Accra o koso otu man te ku junction hope wo bogo so a e old aseda clinic boga abron sanachi takra de e anaji police station ko fordia mo de mani be che land manager so police junction ana kumasi a hinema kokobi 8 mo fa number we sisi a MTN 0244 58 38 59 0244 58 38 59 o akan ko for you so for number we say atakra de phone na mo for number we ya 0540 710 940 0540 710 940 mama ko ke tuwa bi e de ka on say mpanyinfo se asopa ho en cha asɛmti ne ye ka nyina ne se ya ma o yare yedin a enche ne se ya nsa ho yare bia atena wo so ache yare krankra fabra ne nam homeopathy so ene akwa hodo so ene yenu no besa yare bia fabra fit homeopathy clinic. Fit homeopathy clinic is the last stop to your diseases. All diseases fabra fit homeopathy clinic e besa abamwato radisham nti sabre ya for when e faith in your particular friend numbers no sisi ana prophetess ne doctors no adwuma for no ebeje so Pastor Julius Akwaba okay ye nua ba Juliana Neiza oye ye fan or USA na Juliana send you 500 cedis Juliana Neiza na dabe na Monday no na mobile dabe no mobile Monday no Monday no Blue Sea your fan Blue Sea Monday no send you 600 cedis Juliana so send you 500 cedis Akwaba, Evangelist Akwaba. Okay, now CBS Supreme Roofing Industries,
Mr. Wada and then so what's we fear no area with dream house no what's area wada would ma to be a bit me a boss or kama ediama wa enko we in insumeton from man for manempa and answer MS so what the CBS Supreme Roofing Industries momo may say kama no and fa mau na what was say secret roofing nana the any would the any say your secret roofing I know your bosom. And no professionals they are very ye cra match say ye fepa wunya how bia e wo ho secret roofing no CBS Supreme Roofing Industries omo ye ede ama kama ye wo color coated sheets and a year galvanized and alloy sheet and long span roofing sheets and metal trusses and also ewo and into wadaroma bomodia na ye wo free ye be free estimation and the amount free technical advice and a free transportation so you say whoop advice so you free estimation you free that just say yeah at the amount come anything consult here na near we here no you be more advice na fe at the amount na aside and also no say you board down so come ma wo futuo and ho ne mani nyina no na sira wa na mo ye pisa no na moton no the boxes oh yeah yeah box and the pizza ne kama at the mouth afi packaging boxes for pharmaceuticals companies and herbal industries more packaging boxes no at the pharmaceuticals companies no herbal industries no and na wrap and packaging papers at the ama restaurant ni na no and also womo and na omo assign offer all types of embossment on your packaging products. And intimacy wada any CBS Supreme Roofing Industries any commerce akuma say Ija industrial area ye ben CCC and crying ye ben ye dobro amon sume pacha no de amama menya dini wada roba 0246514855 0246514855 and 0502350510 0502350510 and the CBS Supreme Roofing Industries in commerce. Pastor Julius. Chiefo. Na ida so set for momo na enwie Crystal Badwumadi no fama o. Share the mawo se obeboa. Eda nyame asepa se ye gusu a ye akwa yenwie nkofo start di adanse. Obi ho ha odine sika ba ya na Ewurade abie kwan de amana na danse na no yenu aba ba ko free ya o kana danse se ma me de babusa de bi tu Ewurade ni mo na me de sika ne ba ya no kakra bi kra na mi yo na Ewurade abie kwan ya de ye ti adanse ne pote na ebia na opese ebede biantina ama ba de de ade kodi a nyame aye no ya ma no nyina no o ka kire na bo ni nyina so no kwasem ne se etese mefa ne se ade anka wo na anka opacho na wonsa aka no o afedi omo a ese opo mo chere mo pa o chew eno ya ma ya na dia ma wo sana na danse na sana tie ade a wo na obre pacho na anka ye di ma wo because of adwa na obey nyame atimi ama na favor bi ma afesa omo fra omo na ese pacho na chew na ye dia na ma and ofren o hu di onye enti no ya na yeka ne se eba na se yeka se obi yare ye na do ya me de ma me de ade ba ko mo no se eyinhira pa de ma na sa abiri bia obete se adoye ekwan bia no na wuyi de bre na aso because Bible na kan pefe se eyinhira wo omamu nti abiri bia o ma no eyinhira enti se utie mi a se de yeka no because of say be say go through processes na for ni ade no ema adwuma no ye den obreboa ete se okwakota ade na ade ne bo no so sen wonde omo agosika no ankoduro na ya santu ya se wo bi man bo ato ma na nka otue ni penaka no ya best se obe wa ze me be wan sidi alo tutu obe wi na be kwakoduro abo no obe sa akoni ya za ka se bo na se huri obe sa be bo no ti untimi nto da wa mama kai ma asem ebi na ye be ya be wi ago so we ya se ko buku fufuru wo si ya ni anya
boko na asa hye gum say fa hye ho afeni asa betna say be boy be samba na ejere be ho so na che na yenkan hu say eya apomodin ho asem na yeka the more na the more na apomodin no say nti wo kakra bia 1 million 2 million 3 million we tetisika do say open yenkan 100 Ghana 200 Ghana 300 Ghana so ye beka na aboa na me ano more the 1000 na eyi ba na epushi ma no ko animu enya 5000 for so buy ye 10,000 for so buy maybe just within 24 hours quite bit be push so just 24 hours bit push into no but modern answer obey adom na why am why my envana man 0245 0245 30 14 62 0245 0245 30 14 62 0530 0530 507 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 okay agree Marco, adesrɛdeɛ a na yɛsrɛ yɛ tiefo sɛ ɔmo mmra na ɔmo mɛyɛ yɛ adom na yɛba girl yi yɛngye ne nkwa ɛyɛ nkwa ɛna yɛgye no sɛ obi yare na woboa no na ne ho tɔ no a wagye ne nkwa papa nkwa kɛseɛ paa na wagye no ɛnyɛ saa sɛ woammɛboa no a wɔbɛfiri mu ewuo ɛna egyina hɔ ma no yi nanso ɛyɛ sikasɛm nti sika na yɛde kɔgye nkwa sɛsie nti baabi a wowɔ biara no bra bɛka yɛn ho na yɛmmoa na Christabel yɛngye akora yi nkwa na wogye ne nkwa no na wo so wogye wo ne wo fiefoɔ ɛfiri sɛ adɔyɛ deɛ nhyira wɔ mu nti nhyira nim anka nyame nka sɛ yɛnyɛ adeɛ a ɔse yɛnyɛ biara na kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhyira yɛn nti ɔbɛhyira yɛ so ɔde nam obi so na ɛbɛhyira yɛ nti gye sɛ saa mmerɛ yi wohu obi mmɔbɔ na ɔno so nyankopɔn abɛyɛ dɛ abɛhu mmɔbɔ nti baabi a wowɔ biara no yɛserɛ wo bra bɛka yɛn ho na yɛndɔ mboa ɔbɛn na yɛnyɛ ne nkwa na yɛgye ne nkwa wie a megye di sɛ neɛ wɔwɔ wakoma soɔ no a wode abɛyɛ saa adɔyɛ no Awurade Nyankopɔn so bɛhu mmɔbɔ nti mpakyɛ ɔgye yɛ numbers no 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 0530 507 849 0530 0530 507 849 yɛn nua bɛrima yi kasa yi ɔse n'ani no eyi yɛ no na sika a wɔde kɔɔɛ na anso nanso doctor no ɛyɛ n'adɔyɛ sɛ sika n'anso no ɛsɛ sɛ ɔno ɛyɛ operation ebia na doctor no soso no ɔno so that time obi yɛ n'adɔyɛ saa school bi na ebi ɔkɔɔyɛ no ebi kora obi na etwi akama ano na emu ɛden obi yɛ n'adɔyɛ nti eduru saa sɛ obi ani yi atɔ no ɔno so akae adɔyɛ bi a obi yɛ no nti ɔgwaso ɔno so yɛ bi ma ɔno obi so yɛ bi ɛho akyerɛ no firi sɛ wɔda sɔre na n'ani ne nyinaa wɔsɛ black ne nyinaa yi atɔ wei no ɛyi abɛtɔ ha na sika no nyɛ dɛ ɛnso so doctor no ɛyam hyehyee no ɔkae biribi ɛyɛ ne busuani no ɔni baabi da nanso ɔyɛ ma ɔnhyia ne da nanso doctor no anya ayam hyehyeeɛ ehu sɛ ma menyɛ akora yɛ adɔyɛ ebia ɔno so kae adɔyɛ a ɔyɛyɛ woyɛ adɔyɛ a sɛ ana Nyankopɔn so yɛ wɔ obi kwan hyehyɛ nneɛma bi mu a wokura wobɛdwene ho a wonte saa na Nyame yɛ ne deɛ nti woyɛ adɔyɛ a firi wakoma mu ne bra ne bɛboa ne nyɛ adɔyɛ evangelist yɛnkɔ papa yɛnkɔ kakra meka ne sɛ yɛsrɛ tiefoɔ de ahwɛfoɔ meto nyama yɛ din ade a medwen sɛ ɛfiri na de kɔsi fiada yɛnya na akɔla yi san kɔ sɛ yɛtu ahyɛ da because yɛhunu bi pɛ yɛhunu atapa ne deɛ ɛnyɛ saa na ɛyɛ ɛde abɛwie yɛ sɛsi agye sɛ October ɛyɛ na yɛka sɛ yɛakɔtua sika no anto hɔ na akɔla yi bɛfa yaw mu saa metoɔ nyinaa no na medwene wɔ ama yɛ din sɛ yɛbɛsrɛ tiefoɔ maka da sɛ obi nti na obi wɔ hɔ obi nti na obi wɔ hɔ obi mmerɛ yɛ nti no na wa wo ɔden no wɔ hɔ sɛdeɛ Yesu kan no ɔsi Peter magye wo na w'ani na hɔ me magye wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo gyina yi a wobɛgye wo nua no
titi Satan pursue siw say bro na Peter no ani no me majew said be ya wo gina yie pe a wo be kai wo nuanam no so ajewo enti obi nti na obi ho anopai say me mra na na kura ho de enti so mu dachi bi so beja bedu be no so ayemre na makai de wo yema me emre bi na me so maso no mu esa na ye de ko o abrabo enti e be sere tie for say akola keto yi chese ene kasi saba nyina ma ye bi ene asema ye transfer de areho se ne ni gusu o ya na dwuma esan ene hwe esan and this is going to take this guy the rest of his life 28 years 28 mama say ya de we nso no minim se basa ade onyame de che wo mu se nyame yi wo wu ofiri wo mu so she Into what I was thinking is into the rest of his life. So benya 80, so benya 90. No onim say we be ba beto. Wa kra fie ko adwuma ba. Say ye ni mu ha watwam. Nanso ene wo betwam no obi ne so ni. Obi ne kura ne sa. Enti bi nu awutie mu obi nti na obi ho. Obi nti na obi ho. Yes for yembo akola yi. Na yenkoye operation ni man. Yes, sorry, so ya breno aso. And ya dia rehu some case and na e de brewo. Achina ya let's find the case for fratwa so. E dia mamedi e de marcos. Also wo case ya wa ha kuma se asko ene kuma se money din hwe. Mudu case ba ya nyiska. Enu nti achina also obetumi aba. Yes, sorry, so na sports team no atake over. When I dey home and want something quick to chop, everything dey inside. Groundnut milk and sugar. I